so ha sanso and Pastor Julius ewa ha na naire enso ha Ishmael ebo mi chidom ni adontene na fe na ya nso ede enko Facebook and afe YouTube live nyame enko so na onhyamo monko so anso na mon share ema programming so ema household name baby Akoma FM baby agberabi Akoma mu Nsem na chese dwumade no ahese daja ewo regions ni na ena stories na do so nti ya bani tew nti yanko na yene yewraba bi enkodi enkomo Jenfi Janet Jen memo ha ya no mami apom to say nyame adom boko ujiri basha boko nya boko enya boko sa ho eno awokwa ye kwa mekwa ofrel basha de wa frel akoma den pa hu na akoma den pa na no so ede pa basha ano de na no de chi wo mo basha ma sugar coated math no eno anu de fefa Akoma FM eno se wakwaja wo he wafa wo he na kwaja wo he ne Pacho jamesi akwenti. Waja wasi akwenti fi ampa enti awie Maa Akos me mabeyafo metiefo Onua TV Rumbi 1 TV Osakrum TV Facebook YouTube TikTok omo a omo so ehwe ewo radio so ye nyina ye krado yetio Mabasho medas. Pacho ni nyina ne se na meye adwuma na me ni abrante bi hia ya efre no kwame. So oni mi didi nkoma na ene ma odi pass. Bajuma ukoye ye bedi na wo ye baby a ukoye no a wodi hia no ni nyina me ehu details no man basho ni nyina ne se Akoma FM me se me ko school na me father mo ne me kasa se omo ho nye de sanity adi a me nsua adwuma nti ma me a me kope adwuma me pese me sua hairdressing na se me papa mo de me kotum ma mo de me kotum no nso mo andi mabro omo hwe me akope me se me pon me ho ti me pon me ho na me imagine se metna fie kware na mekwa kope bosumi adwuma bia ye sane ebe ya ono nso peso akasa bi enyo no a me wa kope bosumi adwuma bia ye sane ebe ya me so me de beboaboa me ho nkakra na ene me ni madam fo bi edi ho nkomo no yeso o sasana me kan de on adwuma bi na wonya wo school mu na wo ne cleaning edne de emme na me so meye na ene odi me ho adanse a kire mo adwuma wura no na esa ma ofa me nti me wo mo nkakra me ye ko manim kakra emo ho na lockdown ni ba ni nyina so me njai me san ko pen filling station adwuma esan so koye kakra ko pen me se lockdown ni free ho a mo bie schools na me san so ba bia me san ye adwuma no na me san be ye adwuma nti me wo mo na dide no ne enso ye ko adwuma ntam ye school ni nti ye ko adwuma ntam nti me koye me adwuma we na me so ne me pia ko pe aduane bi ataba bedi nti bia bia to mo aduane me ho na me hu se Akoma FM abaho na me de me to me aduane na omukita jackpot machine ni bi na mo de ba nti wa na me de me to me aduane na me da na emani na me ko nti me ko na bra ba ko bra ni dimrika maame nti me kwa me mfi no ye no se maame gina ho mpa cha na me ne wo kasa no na maame gina no so one me won komo pa o na me se nkomo no de me ye busy pants minti minini ndi no sanity de ane me fa me number ma no na ma me de number ne ma no nti na nwumre na ofre me bisa me ye adwuma be na ma me kan nyina a kire no nti me fa nse one me kasa be 2 weeks nti after 2 weeks no ka cha me so ohumi sa me hojo me wa abotan si bia me si bi ne kasa ne kura me na me pema asem to person ne metina me ka cha nse me sa ne ma ne de me pesa me de me ho be hye me ko ne me ma na o maba no o mo ha adwen nti oni me didi nkoma afi de na me nti de fiti ho ko no frame me a na me mfa nti de bi me wo ho na me hwese new number bi frame nti me ko fa na yese eye ne bra na ne bra na echi a me na ma meje so obisa me se me ho te se na me se no so ne bra ni medi nkomo bi na yese me mfa ne serious na me se o ese be ma minimum wo na ese ma be hye wa kwenti fini sa na ma na ese ha adwa afi bibi be si a kire no e kwa ko fan sensem nyina ba no so ne bra ne de on ha adwen de se be ya nka menti ase ma na me so sa na wo kan de a mate ene me nso nya me nko na meti wo kumase me ne ma wofo ne me nuamo ene wo fi nti me sa nka be ya nko mom no afie na abusua no enhu sese say in case of say me ni fi ana se bia bibisi a abusua no be hu sese no so sasana meka omukra sana omaye omadwen nti sana te de a omo bebe fi na mesu ye mate nti ma omo ne meka sa Wednesday ti ade a chen Friday na ne bra ne frame so
wɔyɛ sorry pa na kɔne ne bra ne nyina na eba na ɔmadwuma na ɔmo company adwuma nti abrɔfo na soma ne sɛ ɔnkɔ yɛ adeɛ wɔ akra nti wɔkɔne bra ne nko ane beba na mesimi de yuro nti ne Sunday me wɔ hɔ ana ne bra ne frɛ me sɛ wabɛgyina junction so na ma me bɛfa ne ko fe ne no ne me wɔ fa ne me maame so atam na me papa ne woni hɔ no ne wɔ go so ɛyɛ adwuma nti ɔbɛto me maame ne me wɔ fa mo ne ɔmo ne tena ase didi nkɔma bisa n'akyi also fita krade no infantini no no de akra na watena fiti ne mranti brema bedu sisebre na ejuma na ewo no madwuma no wa ahojo na ye company ejuma ne bra na ye panyini omsa abrofo ni na ne bra na friend say omra meye bi na mesu yo matina yesa ma mo ne di nkoma na me de mekogya ne kwan ti me ba fia na ma me wo fa frɛ me no sese wa nka be ya nketwa so na infanti form ma o mo nhwɛ ma ma wadi ayaslam o kwanto kwasem bia wa hana meni anwodin sese ntino me yi me ho afrim na mom sade asantefo mema ebi hwe ma na bi nhwe ma sa na anwrafo mema te sa na mfantefo mema te sa na agrusifo mema te nti mema ne de wo mo dedam nti nya mfantefo mema nkoa ebi hwe ma pa ebi nso de akon nti ma me wa faka eja so odini nti me so me ntwa so nti ene me hu ni se oba fie na si bia ma osimi be ye like ma o chese obi ehu sesei nti ma me di gidie bi kakra ruani mu se in case of say oh abrante bibi sikra enya de a obe ye me basabasa nti ade fiti won ko na du weekends a na me ko ne ho no no so ba me ho chese bebe obeko bia me ne na ko chese bebe ne ho obeko a se me ye free nko ama me nka ne ho nti na se me wogidie mo ewo ni mu nti se obi kan bibi kura abone wo ne ho abonte na ma enya de amagye me so me ko no ho me hu mfum so bia la onye ko nsiesie me time bia ma ne fon wo me ho nti ase na ma me hu mfum so bia ewo do ho nti dede ni me ne te ho ano se ekua ese de wasesa no nti ma okai na me yam hye me na me se masesa sese ena ono so ma wokɔ no ho a mpese oberi so aduru me ko no so wanya akora ono se bia oni me nyinsan a ontimi nhwɛ me ena afin so se me ya start se me bo me ho ban a me mpenu ntina me chese okɔbɔ oduro so an tokwasem bebre na jese ma mi mani so ka chese se bi onyi su condom a ba chai ma na akɔfa ntokwa aba nti ma ni nyina mu ma me gi ni di se bi a BBC a anya dia obeyimi ama nti na no se ekua se wani masesa na me se mani masesa se na so wani mu se obi a onyim amesumre fa obe yoko na oboa na obi sa me se na o mensesa ba na me se mpacho de bi no so ne beba ma date be ameso me mensesa ni de tutu sisi nti me nhada ncheke ne papa bi ana se ene eso de wo ya anyim no nti ma asa de wo ya ande asa de wo ya anyim na asa de wo nyem nti ma ntini twa ho epa ho be 2 weeks na me mensesa ma ene se me test ni 2 times na ye positive na me friend na me se kwa me say na bo no so sa kwara na onu kura wo hwehwe na ene o de nyame ase di se nyin se na nya abande ene obehwe mi amama wo nti kakra kakra me wo fa me ho fa me ba obeba betu akura ne di na ese aba be ye me ho ade na me see you mate ti me busa ne se me papa ne sa tam se me maame afri kumase ekobo me papa adwuma wo go so na me ase na me papa mo sa no so nde nye problem be no no a beba na ese onye abusuafo na betena ase na omu hu sese na me see you nti ma me ne nya ntokwa be 2 days na on frame na me so me frame nti me wo fia na sister ba ko ma ese ka se me bi na de ntokwa ne ba I was so chiremu ye peni nyina me ba shayo ma mesika ko di ni ho na me yes on fama me na on fama me se na me ye adwuma no nti dide boy se na ho a kire ni nti osra me a me mboa no na me man 50 cedis na me ka chen so mesika ne magima adi no yes on de be ma me nti me yes me pen no on fama me no odaada na me na se me bu front no ofra me kra na me mfa nti dide ni me wo ho na sister ba kwa me ne wo adwuma e bai no se Jane nti nkomodidie ma no se Jane kasi no aka asem bi a kire me no so wonyim na me sin aye no kono se Jane why mistake pa na na wan twen study kwa me kakransa nti wo ya show se kwa me obebo na me so Mr. Mary kwa me de wonye me basabasa ene no se ene kwa me wo ko so kan me yam hye me na me se kwa me kwai o se kwa me kwa akra na me se kwa me kwa akra nti won ti mi ambo ma me no se hwe kwa me gya adwuma no kwa akra na me se wo bo nti na nim ho na me fa afo na me frɛ no
me so kwa me wo na me ba aka no ho wuni hu na osia me ko am sia wo kwasese osia me ni abrofo na nya ntokwa bi nti o mapamo me nti me kwa aka na me sinti na watimi akwa akra 2 days nti untimi mfrɛ me na osia pressure ne ba nti on de oye sorry na me see you mate nti edidi ma na oye sesa na tedi a obeba na yese me ne na akome maame mo ho na okohu abusu nti wo bae to bae na yese me ne ko go so de ne ko hia me papa mu no de ko ti wani mu se ti se woni menyam nti obehwe me amama wo ti yakopon ya adu na me wo a obetu akran di na yese waye me ho ade nti ma bae na nyinse ni wo mu nsi me papa yen yire ni bebre na me papa nso on hyedo anya obi a oha adwene bebre nti wan yire no no yese sa na tie de ne se nyinse na ba nti wonti mi nka bibia dindini bia na nabusuafo ne beside yehu nabusuafo no yese nabusuafo ne de enye program o ya beduru kumasa be kwa akra nti odi be 2 days a obeba na ida se me meba akra ho ne yakokire yakona nabusuafo wa na se ono ne beba kumase ha na esi yakota krade akona nabusuafo na me papa si yo ne de ye kra nti edi be 3 days o ne ye kra ene ye bae te beduru kumase na de kyen na ma okoe afede ma kwa me beba kwa me de ne echina enne nkodi 3 days wo papa ho wie ye no na mpacha otimi kwa da na asifie nansa pashai ma afede ma ebeduru kumase a okoe kwa me de meba ne echina ma ni nyina mu po because of say na me ye adwuma nti na me ha ne bebre say even chop money kura ma obesend ya ma on kura na no odi just one send you chop money 30 cedis 20 cedis just abro so na 50 cedis dakro anaboso me anokura one send 30 cedis ebi waje say be 2 weeks as anokura je say wo besu agu ni so ansa enso ni nyina mama me ne papa ehu me papa timi fa me busa me akwi anti kwa me wo show me sian da wo show me enso na me boa be ko na me pese me bibia me mama papa ma hu se ebia se ni sei ena ekọ nti de obeye bia na esa me madwuma na me ye na me de cover ne nkakra nti de bi na ofre me so akwi a Saturday we die me ba ha na me see you mama ko boka aye aduane nti Friday na nwumre ebo basis afi ma afre kwa me afre na ma de a chi Saturday no onfa nti de me bra ba ko bai na me hyede mu su no sister dade na wo hyede mu su na me se kwa me afre me se wo ba ha o enso ma afre na phone ko onfa nti minni me bia o ba kra na bibia beto ne kwema nti ho ano no fa che na se akofre me fada abona amane sese ne me papa frɛ na kopim Tuesday anopa nti Tuesday be 12 me wo ho na me papa frɛ me se wa frɛ me ama obi afa kwa me phone ne sign kwa me beja phone ne wo kem nti afi na wakɔhwehwɛ kwa me na wɔde kwa akoma nti me papa ka che me na me se da oboa say even sa kwa me agya ne phone kura o kema oni me number wonso wone na danfo bi ye close pa Martin ni nso ni bi nti ka obetimi kura age Martin ne phone afrɛ me say oh e bi akua na me ba na say ni say ena esi nti da wo bo no say ena wo bo a say na wakɔfa wa asem nti won nso wuni hobi nti de ebe ka obegya atum say ai ti me da ho a wi about 12 na wo frɛ me ti wo frɛ me na me say kwa me de wu ye hwɛ ni yo eno osin ya ne phone ko ja ne phone kem ne nsensem bebele na me see you mate ne nyina mu na nyinse no mia mekwa hospital eya mia de meye bia ne nyina eya mia nti de bi na madam fu bi yeso o je be bia mekwa asori ne sofo no ya ade nti me yankwa asori na de wombo abo mpa ibo mu kakra ene ma me ne ko ma me si me duru ho ma antena simple eno osin sofo ne frɛ me no osin ma me bra osin na kwa me na won ne nyam no unim ne ye pa na me so sofo minimum but minimum be o so say why mistake pa na unim say kwame odo oba fufura kofi a okwakoye oba ne ho ade wakwaje oba ne ho lesa okwaye oba ne ho ade na sa kwame pa de obekọ na busua fie die oboa anaso obekere ba bia wote die oboa even kra sa ai no oba na chini kra wasa oba baako a kra ne wo be 2 years a wabo amane na mesi minim no se hwe why mistake papa na dia do ni dia wasa me ka no kra bia che na ewusu na wusu no why le wo hu asu ene so fo ni ka say chem entina no wone me ka kire me say so na be ya obra hu mu do su kwo
no otumi hu we nyina because se wadafo no ne na ankodi nkomo na won so ne na ankodi nkomo ni watumi ehu ne se kwa me yese ne wodo so ko huhu pa ma na me kura na madam fo no kura na onim da ye kura me kura wa cha se me bisa no so oni obi ani ho oni ba na me so me hwa ni mfie ma be 35 wanyini na bai na wo ne yiri ni bai die enti me ya na so free se na be ya me hu se eye no kura no eda Friday me ne nkasa ma ne bottle me hu se de wo ka no eye no kura 12 na sa na 12 anajo 12 nti anajo no me ne kasa ya e bo be 12 na me ti sun e wo dem ho nti ma esu ni ba be 3 times am se kwa me akora be na esu o dem ho o sinye nipa am se kwa me enye nipa ma enye nipa na esu ba chan ma ado ane mo aneda nam se kwa me nti me ya akora sentimani e France amaso esi se me akora esu o dem ho ana anajo by this time aboa be na wache na sha wo dem a wo su no ha na kwa me ka telephone me friend ma wanfa nti anajo be ahomache 4 me da ho ana o friend me o ya sorry why na o ba na akora ni nya 2 years na o ma me beto ne to twene ne so nam se kwa me wa ha me papa nti kwa me na wo ba nti ni mre pa hwan na wo wo hwa ne kama wo hwa ba kama sama me no ebe wa beti akora na ato su 2 years ba kwan be na abefa so abehwe no se yan oba ni suban nye na ono akwaje ne ba na me se kwa me na wo mom na wo suban nye nti na one makasa se sa Saturday no obeba ma afedi eno wa no ma ti kwa ma 3 months na mente kwa me nka bio friend na onfa o friend na ekopa ma wo di wiasem number nyina be frɛ kwa me a onfa me papa e frɛ chese me na fofo hwan so first I wish ya no flash na kura no apeke ma me say chese me ye adwuma yi hihye ma bluetooth hihye masum first na wish ya no ma ai na ono akrampo na totoma me na me ne be kasa akɔpɛ me say me frɛ adwuma ma bedru fie say twan odofo friend isa me fun aduma ansa odofo fro yo na wie ye ma 3 months na yen frɛ kwa me e ma ne father ma me hyedem na me so ma mi sister ba ko ni kunu na madam fo ba ko ne so me mu no mutu me fo saa se nya abotre nti di ma na me konya ne bra number na me frɛ satam na ne bra na free kumasi ya se yakotachi man na me frɛ ne bra na me de so nim se bra se na ko no os ne nua na kura no kura wate ye ne kwa ne wawampo ohun dia ha no yese afre ni nua no ene ne kasa ene se afre me na me ni di de fito na ene me ni di nkoma eno so kra no me se chop money no so one Sunday 20 cedis 30 enso ni nua na me manage enti kra ye so ba be handa ya mame na mame ye se mame so ahye one room e ho na mame sa ne ten de ene obeba be handa de ne sa dan no o me siesie na ye se me nkodem se na be ya okrampo ba obenya baabi ada enti na bra bitim na say ye balance bra 300 cedis kwa me de mesende abande echna en obi amount so be handa ya mami afi fa 300 cedis ibra epo bra yi so asesa ne niam nyina ko wo gi ne sika nti me hwa na ese ni ngwase na me call bank ko yi 300 cedis de bra kwa ebre you know tenant na no otimi ma me dan ni mu e sha da frɛ me papa ka hye ne se da kwa me asene 300 cedis na ma me frɛ papa ka hye ne se da kwa me asene 300 cedis na ba nso na emia me sika na me de ma abra no e dan ni da hoda ama me sa be fa dan ni sa de ma han e be sinne ma intin kakran me nya be 8 months no e na waka che me se o pese me ba akra ho na se e beto akra ne ho ne ma that time is na my emre na me frɛ me papa ka che ne se da se ni se na kwa me akon o se wo kra o ba ho ne ma kra on toy na wo de fiti akra e kwa akra ne kwa sa lo we frɛ no betimi de bi atoto akra ne ho ne ma na afin su kra ne wiase aye hu no o se bra kra be den me bra akra ho ne entoto akra ne ho ne na ne wo first kan send na ada enkran kwa ne to enkran ne to nkra ho ne ma so first why you ready first kan mumu na wo fa entuto bi wa hai eno age so oba penfo bosume nwatwe wotina ka mu kwa na de ma ya na okoto abrawo enti na me frɛ me papa bo na mo na me papa ye se da bi ene lori frɛ no kra de be kono kra betimi na toto ba ko na menu bi agu ho afin su kra ye se wi ase aye hu nti so se opese obehu ba bia wote dia de wodo nde wonya aye melawi nti twen na ene wo na se bia opese obehu dia na wa be fa wo de wokɔ
na me frɛ oba wa amane si amekeka ya kwa me si he papa si ene ewiase ayo hu de ene o papa pa che se o de o me ono no de mbekwa kwaji sika duru nti ene 500 cedis na obenya ama me na me si ene ye no wo wo ne ho ano no nye de o papa ka ile ntia ye no wo wo ne ho ano no o do ano do re bi ngo and ma me yes on the 500 cedis no one send man is or send see me ma me so na me am call bank ko yi bi so so na ese de ko toto ak ma me toto ya toto akwa na hu ma endi month impo na me wo ye di adana me wo Saturday ma adana me wo ye na fra kwa me friend na ma de chen on fa no me to hospital bills enti ma na de chen ye and our friend me no catch me sign hospital bill ni ba me friend en bona man ina me see you nti e ba na me friend obisa me say say na me say 150 cedis was obisa me say sign na wo me ho oh for no ma one for that hospital 150 ma 1.5 obisa o say na wo ma pa shan ena me say on the obenya ba bia on sending bra no so on the 100 cedis na obenya na me see you na wo send ba na say me di so ne ma yi mi ba fi ma fiti sa Saturday na no pa awi aba 12 am bedru fie metna kumasia nya 2 months 1 week na kwa me Sunday 1000 kura 10 pesos ko mu aboto kuru ma of onya frɛ wa no pa eno anu no won frɛ o pese ne kasa je se wo na o frɛ no nti me hu na me hu side e koso na nti ma me kura me block ne line po te na ofre me anu wonya me na so ofre me father sen me ma broken na me papa friend me na me ji ni free ho se na papa yen sen ne de adro ni de ahohye ne wo kumase no aso nti sana nti de ma me fa me bra boss ho ho de me ben won mu nti de omo bedi na no bi na me di na ne ma me si se magu ka mu na ode me ko e ma ye kodru go so 1 week pepe na ya we be che me ba no na ya we be che me ba no akra me se ma akra yi bomba ese obonwa ko hu no wajayo akra yi bon wasa ye ji aduro ni e fa ha me papa ni bi enso ma omunya kire ya duro ma no okopa busia chese ode ye fa ha ode ye yese afi de ya ade na kwa na ekoso ni nyina me papa fe 2 times abo amane ma kwa me ntimi an frem busa se akra na ewu se akra na ti ase wan fre bi da anyo no akoya nso na ka kire wo se nyi sai ma no ma wo mano ya wo ne na dampo na ka kire mo behia mu na ka kire so yin so condom wo so won pe because the antipa dru yi de ya fe no obeyi so condom ti wo mano nyi mano ma me say just say e ka me papa fa ha o yesi ma diamond baby manganese baby woman no rainbow na ya ensi na dia dun de be ya na say de ne be call hospital na ne e de ne call hospital government hospital e go so e de ne pro hospital ha doctor idi machine esi akwa esi no si maame na akwa keto injection ba na mo dia wa akwa ya ne bunyi na ya say ma na ya say enru ebibido ne ya de ma no ne bia no odin na ma me si akwa bia no odin ma akwa keto no pa chan ma no me ma me si so doctor yen won pa no si da bi moboa me nya akora ma wa akora ne pa ne hwe oba akona na ne bunyi na en saint sanet e de ne akora ne beji na to ho ne fra ma akora anye aya wo si de oxygen nyina si ne so acha se ma o mabuku e bibia wi ma si ka bei ena ye koda ho me kura nkwa me koda ho no me ma me di beja me ntina ne wo se ye wi ye ho di akora no edwane free hospital ho e ko fie sabe na akora na nya boso me sen ma na wanya 1 month and wanya 2 months 2 weeks ti e kodru no kumas enya 2 months e wa hase ena e kodru gos nti e kodru gos 1 week pepe na yare no e be kire no akora bi a papa bi na to ne pa ma gene feelings di ne ba ye no hospital bills nti mu wi am ho di akora ne dwane free ho ma e wi a ho di akora ne dwane free ho e ba fie e wa bra o mabuki e bibia ho nti ma anaju no ma anaju no chese ya na bisi ma esi ntentene sa 3 months ya re na edu anaju a na eba woda me nsaso saa me bra na me maami age ne kakra saa esu saa ma nti anaju no na ene esi so saa na papa si da bi dia kwedi ahwa akra no ye behwere no saa na tie de na obakwa akopɛ busia ne papa akopɛ busia ma esi anaju na ne ekofa abas ene ye de no ekoye afi de ma ye de ne duru ho doctor si so mbachi atum
Bekwa de nti na emergency na enima de kronti a na ha akora na omo kan se omo bagi ato no yenim sa emergency pa enti na de akora na dwan sa na tie de a yen sign bond se sa akora ni se wo wu a omo bagi ato mo ma yen san ko ya chi bi na me ma me de sun ene dwa ato apa cha sa na ne omo be de ne omo so ye mu ene omo de aduro we omo ye sei na ne omo de oxygen no ABC no so enti na doctor ne ka che se ohwe ya ye ni bi Nisane tebi a yenkwoto bi a yesensu a omode famframem e de ma akora nti sa time bi a ohia oxygen na ese omaprog na ese omode ade no ama ne sane ebe ya omo ye moka bebere na no ma ye kwotoye nti na do chia na me frɛ kwa na me say kwame nti dia wu ye nti wo pesa akora ni wu ansa nti kwame na wo pesa o ha ma braba na ase na wo pesa wo say me na ye fo nti me papa mfrɛ wo say akora ne yare wakacha me say nyame papa no ne dai me no ne mada na me manyam na mawo nti awosa me na me frɛ ne bona mane se akora ne yare na me see you ene sa ne tse dia oba ne yare won sakra ni kasade na ese na sa papa hu hia de ade nti wo si awo no ma ono ko wo papa ho koda na asifie ye na asifo hu ade koda wo papa nchen na nsa me ka se mpokura da bro koda ho no wanyi akohoma ma da bi wo papa ne bo akohoma ma ni bidie wanyi kapre ko se mu free ho de bai and besides enye no kwa ne da ne di nkane a wo papa e frɛ no oba tan kura de eduru sa bre na wa ye keka nto obi a wo nchen mimi se akua frɛ na ne ka che nse ni se enye bone oba na ade ayo sa bre no oshi awo no na ne take your rise se wo ye wo hu se wo bo ho modene sa bre no so na wunti sei na wo ye wadwuma didie kama na wo nwendwene ni ntina body no ejina mu kama kakra wo ho sa no amuti o so mo ntra fa akwanya adwuma nti ofiri ha obese akọ ha adwuma ndene be kwa no akwanyem adwuma na ba bia wono ne na mu wura fiefie mo no ni busu ni be no so wo yire kra ne yire ni ho ne yire busu ni ho wo bi anim no akọfa ne ira ka chense ukuna akọfa empra ene odini showcase wo showcase ni sa obi ani ho na saf me ma se no na nyame no ankasa no otria wo moka enche ne kwati bewu yanko ma it's na me frɛ obo ama ne se se ya twere drama me say 200 cedis ma miskana me fankoto a okache me sai o be pɛ me foforo no na me peska sem se me ma me peska sem se me ma nhwe o de mekwa akɔgye sika duro no de ahwa akra no ma aya o hospital na oni mu se eye wonko a ho kanko wo fa ba be ka ho a e kanko mu sai wo be ka na no so wo no no say me ana me resource persons and they make you sika no e fama no the more family na expand no the more expenses ne kwafro yanko ma nsi me ya na me disu wo de ne kwaji sika dra hwa akora no me disu frɛ me papa na papa pɛ abusia na o de sende ne nkakranka ke di 1 week e wo hospital ma ye frɛ wona papa ka 15 million papa ko pɛ ka no papa pɛ abusia na o de betua na ni yiye mef ni nyina ma akora ne ho anto no ti obi na chiri abibiduro a na de ye na afi de nyame ya adom akwa ma me nya 6 months ansa na kwa me send 400 cedis aba satan na o kasa onya accident ni ma satan me nya 6 months ansa na o frame aka cha me send blogger boni tirim enti se me kan se so ni bi na eba no ma 6 months ansa na o frame aka cha me say blogger boni tirim enti ya me ka cha me I want how so ko ye machine work nti mo ye o mo to blog na blog ni frabo san so be bo ni tri nti ma ya me ka chen papa said ye kwa me no enya de a fi na no ayo na adwen se on fi mi tan tie de me kra me free ka so mo me famra ha se ni kra a chen papa so ye ma ne mbre kakra sa nti de bi papa se wo fe no e na ne bra e fa nti ne bra fa na ne papa da ne nsem na ni nyina e de kire ne bra se ni na kwa me e de me fa so ama wo ne bra no kra wo jitu mus e pa me papa cho se de ne nua ne ye no wanya de na se ne nua no abedi ne ho watachi man ti sa na tie de me papa man direction mo kopeka mo ankasa beba aba be pa cho na fu ma ba ji akwa ma ene se na mediti ha se ne bra na crime in I can't say partner in crime ya ne bra anase ne partner in crime ma ne bra wase ne bra no wase ana wuni wase ne bra no ba me de minim sai exactly wuni na danfo ebetumi ya me wa danfo nua
adamfo betimi aye menua so ot yase ashan man enta na me ka share me papa hello hello kwao Hello. kwao na ti say Maa Akos. ukuro na wu What's it? we ai bragu no efresu ba wi wuti mu no ukuro no awu Why? accident no blocks na efresu ba bo wuti mu no say ekuro na wu wo ho atọ Maa Akos mo here. oho ye pa na oba ne want to say woni Jane ba no kwao woni Janet eba no mo baba no ne want to say Maa Akos. uhu na che Mo nko here. unkwa ho ye say da be na akọ ho Me se mo nko ho. minim se bia oka se unkọ ho no e bia na wonkọ ho ba de bia last month okọ ho ti na me bisa Wana me no ka say. Maa Akos ni Akoma FM onua TV Nsem ana me no ka say no. me pacho eye me colleague ba ko na one ne kasa me se wo hunu akura no ache Wona mo nko ho. wa wo ya wonkọ ho Hello. wo se wa wo ya no wonkọ ho Daddy o, me sure. eti wonnim wo ba no wo ba ne da Daddy me hunu. wa wo ya nya fie sen 1 year ni. 1 year ni ada wo ko Dubai wutu kwa ya na kwa me Enga me ka say ni hello kwa na me ya me eni pa hunu. foforo na woni ne di me say tobo eni pa foforo na woni ne di nkomo no enti me question me bisa woni de wu yi ano me bisa say wa makra na nya 1 year uhu ne da onkwohwehwe no na me bisa wutu kwan ya na Ana me yare. me pacho wo start yare boso me ben oho beto boso me ben Mo to me nkelbe 3 months ni. me da say be 3 months me pacho wo mo ben edi sayansa na san kwanhia no esie mo wu akora no edi sayansa na kwanhia no isi Oh, I'm saying that one be 1 month pepe and men sa bo ho ansa na mo ko toge into la say your blog na bo shi mutinu. na just since mo wo ben nyina ahoto adi ahoto kwame wunya bi da kwame Mo po cha ni. hwɛ asɛm bi wɔ hɔ a mame ne kanka wɔ nkyɛn wɔ asa no matoa so asɛm bi wɔ hɔ na ɛnte saa na woka de to ho so a ɛyɛ hɔ ano saa ano wɔ yɛ hɔ ano ne katrama yɛ ɛda yɛ no mu no ɛyɛ gya eti asɛm bi mepatwɛ deɛ ɔkɔ akyiri wɔ akyiri wɔ no kɔ akyi mehia kɔ akyi eti deɛ wɔgyina n'akyi no mepatwɛ hwɛ hɔ kakra ma me asɛm bi wɔ hɔ na woka na sanya no kura bra ebebem eti ya very Ensa ya le nya do bo mo wa na ma mi mo mi. o se dan ya Me so ya re ben ya do bo mo ho. Da wo ya re wo so wo ya re me ya we pa. yo enti na ya wo akoda no ana wo sabe ho no ye e kire na koso wu kotodwe enti anche na blocks esan sabe ebesan hwe wuti ho no Ana me sister wa campo me na mo wa no me na agenda an ko mbo se be mamu wo mu da san me kana no ko ba dia le wa mba me da se me pa ne sister wo se na ama wa ka ha me na mo wa no wo me ka chana like on mbo se de asam na me kana no ko na de no ko obi ala mko nse de ba bo de de me kana ya kushi ana de no ko okay sabra no awoka che oba ne se enkwanhia na si enti no omra mehwe no na akora eda ne nsam no no nya boso be se enya no na America me se na ne sister dia ne sister wa kra ha se Akoma FM me pa mbo so wi tere ni ti o pa kwa me aha ene dia ne sister wa ha no na ma wo mo enti do ya onkomo e dia ne pere an ka oba no bo se be na me te de America no chances no aya no kwa na de no kwa ba no go so dimo sa be ntu nyo kwa no amba nta he de aya bo apere de mi
nan me pede ni huni pa ba boshe ba nu ni pa na wa ka nan me pede ba boshe de no kra da me kana no kra na de no ko ba wontumi amba ntan de me yare na me bo yare ba ma mo da me yare me pa cho ebra na woni ahefa na wo hia akwa me no odi tu kwa konkran no wo se abrofo na problem na me nim ho nyam na ye ejamesu free me ba kwa me ba bia wo hia abayo ejamesu wo no wo hia no no bra wo be free ho akwa akra oba yi kra wo kra no me kan say no father ejman wa sasin eye ukoduru ho ena ofre ye na wo ka kire no se onfa nche ya sako we ye sorry se wo ko wantumi afa no na se wo kokora no wo kra no se bia woni na hia yesa mommy man kanu pa men se me ba ha de ansan me no ko na papa kan me je ma pa ansan me no ba ba sa ko na papa maybe so way because now we say ebra asam ni si ya o frasa nka de busu ni bimpo emra ho na nka wa mehwesa anya bia no nya wo kan ye no kra na anya no kra na so obi antumi ama oba ya eno de ha but oba wo ne ete eda sorry ni rewra fiefie bia mu de wa ma o mu hunu se wo ka se nka wo kompo ena wo kra no na se wo ne ko ye ko hwe ba bia wo te ya enka semba ye ko betumi aba sese no wo besi kra ye fra wo no anfa wo mani so ye wo toto wan kra bonte so wo se me oni mbe mametiana hello o ye dai wo se oni mbe mameti oni mba bia wote me so wo se oni mbe mametiana oni mba bia wote wan kra ana dem question ti ni sanala because ma advice na me amda wamba bisano dem yo questionana brebe na wo ka kire ne setama wo kɔ no na aka se wo mra na nsa wo woncha bisano dem ka kire na man kan kire no momi misro me say me bisa se onim ho wo kana se me bisa se onim ho na so onim ho a wo so onim ho onima eti wo fa na nkɔ ba bia wo o se de hu no ho onim ho me adi asem nie wo de ye fa no me wo kɔ no na wanyem aboso me sai and the bear 6 months bear 6 months and okay bear 5 to 6 months okay yeah sure oh yeah sure me nim de but me je de ukọ ye no na o send sika o hwe no se se oba penfo a wo se ne kuru hwe no na wo hwe no the hospital komo ni bibia mu women is kapa now me pacho wo we de na me ni hobi wono na ka de na wo de ma no me hwe sa ye no kura na wo twa me ntra na o man say like buso na what tribia say na wo de ma no oh me man ni awo cha na me man buso but once I see me and that come in say dia me many bi dia ebeka won se bia oh se ne me sika me de send obi oh e bia na watwe na da obi na se bia oh but me send the 30 cedis me send the 50 cedis fa bi ko hospital na fa bi yese eno na kwaso kama ana me chara me jema no this ni buy no na o ma share 2 weeks nti sa 2 weeks ni mo na o ma me 50 cedis mo ko me say me kwa me do we kwame hello kwame ana mo adu mi cheo pa okay so share no so wo ba be boy akwari status wo yare obomba wo mane se oba de yare hello ebusuafo bo wo mane se wo ba no na oyare pa okay ade na aye fa ho tata na me yare muntum ko be bia ba da kan men sano me papa na kada 700 ana wa baka wa frano but ana mi almun ko da mi so do ntini pan mame 400 ana me sign no okay no say omo do ka say e go say because minimum say ya wo and what papa kada
brain or could be 700. Enti wutu ya 400 no papa so okobo abosie ho. Enti anya dan ya onipa kwa bagine sika. Enti wutu ya 400 no 300 Ghana no why na tu ya he. Men first ke ya men ya na me so there da me kan no pone me ya enti madam fu ya miska on one was emam da miska no ma me gema no. Enti ena me bisa say wo ba awo na o say o ba yare enti ye 700 Ghana cedis. What the 400 ya back? Who's doing this was 700 though? 81 pacho. What send the 300 number for us Jina so obate enkate me say o papa kacha was sa obayare 700 Ghana cedis and wakobo bosia. Enti utu 400 Ghana 300 Ghana cedis no o to way what the ama papa yi so afanko to yaka God man fa mano adentia afin mo ato ma start adwuma o so mi ansa no amoto wo na fe no start adwuma ai wo ba no o send ni sika like you can say feed sika de betwa duane and the ama no o send there. The last time I was sending this, come on, obey yourself on top pampers and family will buy a bank. Last December, last month. Last month, okay. What's Sunday saying? Okay, there's coming to my 250 near sure because. Maybe come on 100, and I say, I got all a friend, Sanabedo, but on only phone. And to me, man, 150 now, but the move on 120, me find there. That's 250. Okay. December, a crowd sending with Sika Janet. Yes, I December, and a cramian, I'm a friend, catching a circle. Or sending with Sika, or friend, no. Someone on a Sunday, you know, a Sunday. Or sending with Sika, or Sunday, say, 150. 150. And no Sunday. Okay. Oh, so 150. Okay. Now, before I walk by Sunday, 156 December, no, and the Amano, no. Now, but you're over instrumentation, Michelle. Me pacho jina baby here, mammy. More near human friend, but my Mohammed. Oh, by what to the day? But I say, what's what could I need? Remember one win to me, and someone to me fight in the damn labia, damn fun to chill a mamma ball. Okay, and tonight when she say you moon on Cadabay and I will be back. Oh, I tell him I started against my ball, my barber. Bema, one day or bar or be back or be back by ya, walk was ya. One no after fro, walk a finia. What's a Ghana? Metigana. It is a woman. I didn't see sense. I didn't because no. Some years I walk on now. That's a bomb down. Some one to me. I said, I'm not to me. That's a bit. Look what they did. The master, I didn't. You're coming. No one to me. Yeah, you're not one me. I catch them there some more Ghana. Look what they did. Me no, I didn't. Said you are Miss Rowe. Yes, me. Me ya no matter me na mo ko be da na butu ma aboda mo so ngolo ya le de mo ntunu nkan sem de ken na da do me yi me so pa am yes se onwo ma nkodwa na nwoma ko wo busuani wo maame wo papa wo nuya wo sister ami ne mbi do na me dwan baba mo ntunu nfe da de o da me ni wo mani mo fa wo mo nko because wo yare enti sa wo yare a obetumi asuma wo maame o ma me ko ya adwuma wa ha sei no mini ayi ababa awo bi kwotena e dare kan me to ma ba bo no when yes ye yam bi ampo yin ti me mi me yin ma ba bo no temple mama no si wodi bibia wodi na me yare ko bi dare ti wa yare da wa afi na ara si se do de mi se kan me ya na da ma ye wi mo ti mi sa ni ti da wo ni me ni an se yan no me stop me po cho enti e wo se wo kacha ye se ene ma me ye mistake
Say me man ka say to fight me man ka say me mistake fight me. Why a mistake? And once what you want from so to move because My that room I am to find me no lo commercial papa tobo and you will be baba and I won't know any say will be kasa esaimra ya dear to me bo will be a and just a way ya rebrand dear FN say what's my wubusia ni bi oh mama many ababa will be a wo na say me ho and to wanna question me bane mame na kama bia ko ni na dia ko bai when we di my ye me so ebra ya ka say wusia Janet foforo no woni na nko opapa ho wase wusia Janet foforo no woni na nko opapa ho woni na ko me na ko pa spend it say wo Tuesday Mami pocha me ye jumo ntime so ayin chicha me pocha papa minyimi enye se mensu meni bibia ye enye se mensu meni bibia ye moto me sawa ayo me yan moto gu for me pocha enti say ibutum ya no for my channel kwa dia ndimo ko be ya no so ne ko ne papa ho ekodi 2 days asadansa wo dia wo maame entumi ma metena ne ho kakra ana wontumi fa na ne mehwe no kakra mini say even wo kra me nyini say wo maame ana ubusia fo kra bi ni mu say wo ne ababa wa bi akwo wo baabi me nyini say dia ne ye kwa me da ban na wo de wani baba ba hwa wo ba no na wo ne abusia fo atena se na de wo ho maka ati ma start again na do me sure papa na ti ha say o papa wa enti say de nyame adom wo ho to wo bosom me ensani say wa yade a wo do wo ba na wo ba no kro ba wiase wo pa nanim wo ahwe wo pa wo ba na se banka 3 months enke wo bu obi kra bose a ade ayeti enti e ba be hwe oba wo wo da ba bia makra na nya fe kwa me wo yam mpo hyehyeo se bia me eyi ma wo me hu me ba wo to me wo mba ba sa mo mi me so da men sam na le kande sa ka sa da me da me no ya jo because maybe ka sa da ya na me ya ntum tum ka da tin ka da wo so no ya sa you move ya ko na ni ma sa me so o ya dan the west no ya so you move ko na ni ana me se da ban na abeba papa ne tia I think ma sa to green ma ba mo ba ba shon unse ni kasa de wa city ha oba ne papa tia wona na kani na papa sa 15 million e kanu a wo kobo ye e ka de hin na ye 700 na wo bra mo 400 na o de bete ne kaso no e ka ban mame de wo mu an se akra ne yale ye no e na mfro ka che wo se kwa me ti se oba ne yale lemo no makota busia 700 na ya kan de mian botum ye de iski itimisrawo wadra de boa safo de nko sandi ye no enye se sandi se yemfanti yale nsu ka bi wo sandi se yemfama ne yele ani yemfama ne de nto duani it is 50 million na e Canada one de one city branye de mai so it man person bisa kwa me se Kwame mo so ja me ba che witie me mo do pa Kwame ba che ayi akra ni se na woni no woni Jane ba me ho no e de enkomo na me udi ye e fa akra ni se ho Akoma FM ni ba go imbrana Kwame eja me ba che witie me si ada na woni Jane e be sraye no wo ba enkomo be na me udi ye oh I some get be but there the margin part I would how against some na befia when you get me na banki da order me ye dama eni jaba no me I say be Kwame ba asemo hia me no kan se be ba di hia me a be so bisa Kwame wo ba me ji utum prakope me ka che wo se ni bi sa na me so timi se wo so ye de wu ni bi etu de ni se na ko ba yi na ye nka bom ni ye fa hwe akra lo ba ye na ye ye fa hwe ye nye ye nka bom ye hwe akra no wuti se me ka sa de ne kire o no crapa na ye no kire kwan na be wo kwa fa ne ba na na nyin sei na otimi obetima age ofe so na otima kakasa desi ya kire wo na akra nyambe so na sumbium na o se na sumbium no hwe de wasa de akọ ba kire sa de amame Kwame awufu be le be se e be sa de mi e de ma wi Kwame eja
awfo be lebet ma ye de me ye de ma we e de me ka kire o e se me saa na mtimi so so bet ye nyira ye hwa akra no nyinsem kopim se nyame be so na so dwem akra no ba na e ja bo mo de bo me ka ye nyira ye nka bom ne hwa akra no kwame me ba cho pa no twa me bisa o se no ya hwa akra for 1 year se da be na abeba na akra se nto aso ne nyira hu ye di ato yi ama so dwe di aba me ba cho da be na abeba oh my baba next month my baba kwame me ba cho wo be ka se won se me frɛ wa na wo mfa ye nya job life ma o mre me fa me frɛ wo e na abla bi wo tachima wo bran kwa na pike ko no so kwame na be di nkyɛn ya mo ma date e se wo kwa ba wo pa me che phones da ye srew na mo cheche ba bia ye wo ya ye ma dilations nyina ya ye show me next month baba kwame wo si yan da ben next month baba okay wo si yan hwe hello obeba ma me pa next month baba ma do kuma se afikra ye tima twɛn no then next month demo mesre no say 15 million sa akra no se na pay ne de mesre no o ma me nsanka ansa na sa next month na ye dey adu next month na bravi enti aja odi e manemra na onya hye bo na next month aye first aye ukriada ma wonka kwame don't worry enti na abedi ha no e mane ha okra na me dia ye me ya ne se obai obi apodi mbedi awo ani woni ni kro woni ni kro woni mo ma me di opo se area no woni mo papa di no hello eti kwame nyame ya to mo mi po se area me na make kire won nyame ya do ma wo sin next month ya behwe anim na say kwame ya behwe anim what you say me see ya behwe anim next month what I o baba yami ado baba no show me next month ya behwe anim next month true force na what you say kwana kwa yi waduma na wo di betua wo ka no kwana kwa ye ma kwana kwa yi waduma ya behwe anim okay afa wahunu Janet afa wahunu abrantie no anu odi wura ha no odi wura ha no odi wahye na chie no odi ntoma aboso na wo wayese no afa wahunu sakasa we kro akasa wakasa bi ache wo pay winu se kwa me betumi akasa sei winu da abrantie wakwa akohia no wo ye adwuma woni na kwotena o maami din wunim woni mo papa din wodi na danfo na aba afro asa ne bra na wo so asa ne bra ni kuro mu din wunim enti na yi a wagye atom so obeba next month no ebedru next month and Nsem ne bo anya den na wayi afrim otumi wi kura bo nsu egusu no wayi ne sim no apɛ foforo no odi ahyem ya be fra no out of coverage area ya kwafa no wai abrantie ne picture kura de be hwehwere kira kwakwa no ene so no woni ne tira fie sai 2 years more woni ne tira 2 years woni ne picture woni ne bibia woni ne busua ni bia so ye saman obi a obaye na adwuma akọ no afichire mo dia papa brenya ye bregu se wo hairdressing no de ye adwuma ada na afanya adwuma na nka mpese me ye adwuma ka kan ka me neska no komo de nti kwa me woni ne tren na wantumi am o sika se boboke oso na start adwuma kakra wo fun besia ba ko ndima nto bia ma no okay aha ya Akoma 87.9 FM ni da ho na nana yire ade start ye no bi no ye twa ho aba Bema, efiri sɛ wo fa rock afo aduro pakum capsules wo show me sen pakum asofo ni yenu ekɔ so ko na sese ye pese ye wie no kra nti ye beto ama asofo a wono ede ne yere eba aye na de esese oka anade opese ye yema no ye wie no kra enne ede ma nti sofo de ahen na opese ye yema wo na ini di panik saya, di panik kaso berapa nah waktu dia mau nangis, apa yang dia pasang sekali. Ofre mami, na mami,
you must have more catcher after the friend, a panny be my own. You quite a map for what they say was scattering the candle. Immediately, I can say, Bia, my fat, this guy is a near flat. No, my yet a gas in So, Mammy, Pacho, what's in your kind? Why then I demand was say, so what was the own penny be more? What I see, ne basso, or bear day a hen or walk, a kind ben or the fast or no name but a bit to me a dinky time. Catch them, said. So when you get down, I say, oh, friend, and I'm a young home friend. You can't tell me so much. No money and tennis and Casa, no jump. See, I'm an old cousin, and no, I'm a joke. Me papa, go fast and then a Casai, and I pray me papa go fast and then a Casai. So, muy young. I can't do it to me in Japan, so no matter if not the old be your money and come on fan about. On the Falcon, on coffee, see, I'm only young fee. So, Akalani say, oh, my bomb, papa. Intino. See, I mean, the met me a catch and say, Mimi, she catch them, but on coffee. There be una would in Buffy. Into one coffee, dear, young coffee, sir, or a bar now. One eye, or no, no, into said, be or 1 year. I'll catch them. Be also women, and to the other dinner all ban or Mramay. Or Baho, into the other dinner or Mramay. So, Obama, should I know? So, say, on Murphy, your cousin Brefi, so I'm not just a simple one. I said, the warrior, or Jammy, or Daddy, or me by no Jammy, into Mrs. Tamon at the farming, or share me. Into almost say, Omra, not your your money and come on for the bank, simple. Into almost one number of me in a club, my papa in a club, say, sir, in some investigation, go on, because I understand the number meeting their number friend. The money I see. So, from Patoni, maybe I'll ban all. Maybe I'll ban all. Now, over to me, I'll put this young check. Said the OC, Chile, almost every few. Now, I planted your wall. Not the old person, who your mouth, over to me, and Sana, the view I am wow. Make them more for cassette, we use our cameras and say, I'm a man or one. The friend of the son said, they say, who walk on my room? I said, no, Laura Fair. Yes, and then Laura Fair plan my can and then I walk and and no plan as 7 year, we plan more coils, the same 1.7. And the plan and talk and up and no plan, and the same 1.7. What's any 1.7 in my phone? Check, mommy. Papa, you're pushing me to war. One man, Akoma, Yami Yapa. Into semi free her. And then when you made the police station, me lock him here. Mr. Beer, I want to go 50 days with your catch on for the Bama. What can't I say? We find channel. Into the magic 50 day one. Because in some way, what can we put any nothing? H and track a that so we put your poor full of bar. I want to tell Akoma Yamia. We both get the bar and try to wait up to me over so. TV no so no. No, but that's what I said. Money be evidence. As soon as I 1.5, I was sending you phones. It makes me a friendly man. Now it's across handing what I am. Sophie, and a class and Sophie, and a class and 70 city. Second one. 100 what am I? Mr. Sophie, Mother Car said, who catch it and say, who could I really scour? It's a 70 city. 100 city, what am I? What's the 1.7? What's what any 7? And I'm going to 70 city. Sophie, Mother Car said, who's really scour? How can someone buy me a car? Somebody I can't, and my country. On the team, I'm a
baabi a wɔwɔ no ɛkwan wa ntumi bɛtena hɔ na afei deɛ ɛbɛka kyɛm sɛ fa wansidi anaasɛ sɛ mboa yɛ dɛ ɛbra nti obusuafoɔ ne sɛ abɔfra ne sɛ ɔba abɛyɛ dɛ papa ne sɛ ɔba abɛgye ne ba nti amammerɛ ɛwɔ hɔ no monka nkyerɛ no na ɔba a wɔmmoaboa no na ɔmfa no abusuafoɔ ɛnka no ato no ntim hwee na mpatwa wo so wakɔ abusua no ma kɔ no hɔ mepatwa ɔtwantoro mesi ɔtwantoro nti mepɛ sɛ monyɛ nokorɛ 7.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno wa no waso gu so a wotie no medin Maa Akos wohwɛ bi ɛwɔ Onua TV sanso Rabi 1 TV Osei Krom TV Facebook YouTube ɛna afei TikTok nso ɛno nso etwa guo ɛwɔ hɔ Arimbota 32 Kochini Brofwe do not on thousand security doors make us say one also abiebie mu wɔ hɔ pa nya asɛm keto Nikki Pizza Fan Club ɛso and untimo share my sanso ɛna ɔsɛ I'm Francisca from Accra. This guy is very wicked. He must be punished. Okay. And also Francisca message or the man no was Maa Akos this man pa this man pa dear this man pa when you na yasam and you kobu yemfum pa ni agye feelings na ye ni tuntumi nyina kwa na ka fita na agye feelings ni na akora ne ba ni atoto ayampia o se Maa Akos in fact this man has words power. I'm Grace from Winneba. We Takoradi people are listening live or Onua TV nyame ensha o papa some so share ye ewo Onua TV obi message and I'm making card ya mamu no awia she's ono and I me makeup wa that for moton jo na ode ama me no ama me reggae and so e de ashentinei say open week and I say bia open so koye makeup see ebi open week papa dia na wa shenen so say wodi wani ebetire she's na owo Kumasi sports Akoma FM oni unity oyo no na edi enhwene mu wokwa she's ebeye uti no e de ama okama na afen so wama makeup sa eno so e da from pacho mo fa flyer nto so e ma me na men contentem ne ebre ni sha na onye uti mfa e ma wo frɛ no e was 0249 155 776 0249 155 776 konro na wo pɛ anampo krasa shorter na wo pɛ longer na wo pɛ etrebe na wo pɛ wo dia bone promo na frɛ no she's ebema onyipa na wo de ahyɛ 0249 155 776 0249 155 776 na ene matade yɛhyɛmi ɛyɛ Josie Fashion na dama na brebia no metimi nya atade hyɛ na medibeye program yi enu nti wa mode ya so wa broche ba bia wo bia no wo style bia no de obehu na ye ofɛ forwards of Josephine na obepam bi na ba bia wo ye de abrel wo Kumasi bom so oni meet me the sport in edition mo Fred Josie it was 0243 433 465 0243 433 465 yanko Akoma FM entwa so meraba memo ha mame oni wo fom pa wodi pa cho ya frɛ me afua awo pa cha okay afua awo wo frɛ hin na ba ye pa cho me frɛ wasa ekropon ukwanwa awia yi asɛmbe na de ba ye pa cha awia asɛm am de ba ne sɛ me ne me kun atena mfe bebre na yɛtena ye ne mu no ebra me nyinsan me ba panyine na me bo ne din no ɔna me twɛn ho da ayre sɛ nye wɔno anso ra show no na fe ɔgyetum na me ne tena ye ya fa ye mo bebre ne asa me kan na yɛn sɔle majo yaw na wɔde wo fa mu ne keka bi nye ne nyina ka de ye serious ne so de ne aba da ye si so no asa na ya ne adwuma bia enti me ne tena ase na ye kokofuo kakra kokofuo ne mu no yegu so a na kyerɛ yasa pɛ asase ana yesi dan ɛdan ne siem ne skambo ne hɔ me ne nyinaa yi gotem abo na me koko kakra me de kwa awale no na ya tete na de ato cement na ya de atwa bloso no ɛne ba bɛsi aba ne me yi bloso am sene bɛma na ya ne kakra kakra na de yesi dan na wi yesi wie ya na yesi kwaje poto pon ano so yesi awi yesi store ne biaba so eka
nti ye wie ne saa no na ono che me say de yesi ne saa ma no ye be de ono be ye hotel na yakotena ekropon di no ndi o kan na na so yo eno be ma yeskanti me gitum nti obi ekropon di na se ye kokropon na ye de ho ne ye hotel no efe me hwe ya no ono a oma ye nko nti ono tie ekropon na me so me de force na me ye da me ko ho ye me ko ye ne mu no se ade na me on fere me se me mra na me maba nti ya se no ne me guso ntokwa bibia sa ndo ka me muwa no nti da koro te one more ba ya se ya fa no 150 million me na me ma am 150 million de me ti am na 1000 bu me ti ye mo se mi dwembo na me nton ade mbu na me nya me to matale kwa so wonya nti me mfa 150 million me kan ne be ye no ye so obi awia ne 150 million me na me ma na dan ya modamu nti o kan ye ne ya nya ndum na de o ne so so anu twa so nti eguso a na obase saade a opeska akɔyɛ n'adwuma emu za sɛ na ska upakɔ adwuma ubreki ye usika ni nyina wɔ hɔ na ɔka kyɛm sɛ ska na asa na mso de yɛ na ade yɛ wɔsɛ asa Akoma and already no so di kama me 15 million sɛ wɔde betua machine ka the machine ka no ɔbɛgye mu 6 million na ka 9 million nti saa na wɔnom nsɛnti na ne werɛ fi nti wɔayɛ a no wɔnya sika mpo nkwankɔyɛ tɔ dozen nti wɔsɔre ahomakye no wɔte no de nsa sɔnafo na ɔde ho na mbusa sɛ deɛ ne ha no ɔno ɔkyerɛ me sɛ wɔnya sika nkɔtɔ dozen ɛna nso wɔnya sika nkɔtɔ dozen sika ne so nsɛm a na ade afa kurom na wɔakɔbɔ aba na asa nti meka asa no na ne bufuuyɛ sɛ wɔn ba nkɔnom sa nom so yi nti mmua no ne ɛda ma ade kyee no wɔsan ate hɔ ɛna meka kyerɛ sɛ ada na wodi sika maa me na wɔagye ma naka na mmele nti sɛ sika ne da ndi me kan ya no so oni na fama me na oji ya no do kofa sa deze no do koyɛ adwuma ndi ada no ko breki ya na oba ya na o se o sika bi ma me ba na to so mienu no na akora na de ma no na ye 4 million ndi 4 million na oji ya no do she no botom o wɔ ne mbena ndi ko ne no ama na me na me ma da ndi ade kye ya so kunu no wɔ ne mpena ho ai ndi oba ya no ana baka je se sa 4 million ewo he na so 4 million wo mete ya ana ade show botum de koy o ka chama se on basket Akoma FM ndi na so mo kan se me ne me ma na te ya no ne so wo ko fancy ka ba na ya sesa ana mo ka je se sa koro no na ade te so no me no tena fiti sa man utun ko je sika fie wura ma ade be so mi sumbu ada na ga ne no na so na de memfa na ko jiska fie wura ma se oya wode oni obi ya galamse nti ode mana no no ode abaye adwuma na ma tua ma voka ndi wo mu breki a na ode gold no ko galamse adwuma fie wura kese ya na se de edi ko dwa na ebe nkete fie wura nketo na tato ndi wo bi memfa bi na ne na ya nkete na me ba sa haden ndi me kan na ne bu afu a me na me ma sesa ya ne ma mfirifie ne ngo no wamvre ya ha ane abebo no koro no nti na me ba ma na to so miensa no se da ani ngwa se ya doso ya nem kurom a ebi busa ye na mo na masesa wo no ma asesa papa sika wonya sika ngwa dwuma asa wugu ya ho fisa ya nzo koro no ye ni me bo ade nda wo ya sa ndi akora ni mbo bufu ama ofa to kusu asa no de bodu ama de ofa asa sika no ani obewu anu wawu ndi akora kwa fa na me yere na me je kusuan ndi me yere na me je kusuan pe na no papa no sori no be bo akora na so ni nani so no okura ne minim ana me ba panyin so no se da anya wo ye amoa se mo awo ma fe wo de o ma ye tanfo ne wo yira tanfo anti e bra mo ti ahotire me na wonnim sa na emen na fe de dru bresi ka ba na fe de ma me no benya na ni je no tete na sa o no ada na ni abomba be ma panyin no ono zo na sum na ni so ana madam bi ene ne bosh ye hon kasa ne papa ye mongo pa police match na kwara se ya nche no de ono aba ya no beton bi ando wanya de o ya sa de nyina awie ye no kokuru de ho ano sa ba no frɛ ne mbena na wafa ne ba panyin se ba na ne yere ne ma na ye o ma me na bo ne ba he ndo ba na bia ya tetu ayi din de ho ana me kunu no sɔre ye na obo me ba panyin na som ana wo yira akora no na boy na ofre no ba no ko so bebani mu ana wo mo gya se ya branje ade na wo ye na emoa wo no se ne papa agbo no o mo ni bi
fese ɔde buo ne ani di ama sɛ ne papa wɔ mu no ade ndi na wo ba yɛ no wonzɔ ɔno papa ne mu na akɔra ne mom na wosan akɔsɔ mu na wayɛ dɛ waboro no ndi ɛ na wɔn sɔ boy ne mu twɛn ne ndi ama me de abufuo bɔ boy na so ɛna wɔn sɔ boy ne twɛn de sɔ no twɛn de na sika ahye ne buto na wɔn sɛ bi a wo papa fɛ sɛ bra bɛko wo de sika ahye buto ne sika na ade ba de na wo de ba yɛ ɛna ɔsɛ ɔno ne sa afɛn sɔ so ndi ahye buto dada ɛna ɛde twɛn no kɔ ndi ɔkɔ yɛ no na papa no zuko kuro ndi ani bia ni bɛ dɔn wi bo no kɔ no sa de abɔdeɛfoɔ akɛse ɔmo ɛyɛ mɛtwofoɔ no bɛ miɛnza de baayɛ ɛbaayɛ ɔsan abranteɛ wone wo papa wasɔre sɛ ɔbɛboro papa no ndi ɛnam ka gyɛ sɛ nti si a mo baayɛ sɛ mɛtwofoɔ sɛ bɛ mɛboro nkɔla no ndi ɛnam sɛ ɛnam sɛ nti si a mo bɛyɛ ɛdɛn ndi ɛbɛde yɛ papa nti na ɛbaayɛ nam sɛ nti si a mo bɛboro no ɔmo ni kyerɛ hɔ mɔrɔ no ɛna me bufuyi ɛna me didi wɔ ma tɛm sɛ mo ne blabɔ mo di a mo ni ma ne sɛ mo no go ana so da mo di akyire wa yɛ bɛ ma fa sa ka kora ndi me yɛ ya mo fam didi o dan ɛna yɛ kɔ wa na ma ba ne yɛ sa nam so yo sɛ mo ndumi anya de mo de mo ngo ana ba bɛ kɔ yɛ na papa ne me koko wa ma ndi ɛbɔ bɛ sɛ anadwo bɛ 80 de kɔ 9 na ɔba ndi na ngwala na aso tv ɛte wɔ na me mpoma akɔtena ho bi de me ba panyin kokoro no obode fine ya stand fine bi ba no de si ho ne tv no papa ne bowura dem ma tv no no tam tv no de bo no huru gina so no se no fa me ba ne fine no de bo no bubu no ndi na boy bi operator e wo efio no fa me ben se mama ne ngahwe wonya no ma no ngo na ba we wi no lokoloko puno ni nyina no de koye na me na me mate wa fe nya ba bi na na sa de be ngwa sama na ye fo ka na ko sama na ye ko dae ye ko na me ba na to so mienza ne de ani fie ndi ye frɛ na ye nya no oba fie no na cha say tv ni ade na omo hwe no papa na se ndi ma kora no zo gbowura ade ne de anim Akoma FM obowura dem ko say hwan de ye papa nzo de no ɛdan a na sa tv ni sim na nya papa ne dan no na ya oba no de ɛna obowura mu bɛsɛe no ɛna oba no nso bowura papa dem ɛkɔsɛ wɔ no nso de wabra na wogina ho na ya na ho na ya ne ho fie obi enti na sɛ wo se munya na muti wo hwe tv ɛna me kyerɛ sɛ ɔbɛsɛ nkwala ne de ne wie ye no ɛna ɔtoto puno ne nyinaa mu ɛna ɔde kin no gumboto kɔɔ enti yenya ba bi na anam sɛ saa na nkwala no me yankɔ sama na yankoda ndi ya ko na ne toso me yansa ne de na woni fie okay nti ya ne ya ko na no be si yachi ono so dan na papa be se wo mu nyina dan na papa ko se ti ndi oba na ohun sa na se ko se papa no zo de no ndi na mpanyimfo ne de na ho me ne wo mo ko sama no ndi wo se wie wo ko ye no na de chi anopa me ne me pa ko da ye be fie ye dru fie na police fo no so aduru ho ye du anu se ngwala ni anbache emamba imbondi ngomu de ayi ku nza no kacha msema me bia mfa ayi ne nwu kwala nsa efise we ngo bo okoro no ne ngo di awu nti we de so de no kwa me ba no ngo na me ne wo nyana tana ka ni koye ye du ha na pa kacha na ma resu an se emba nkwala anu ngum nyang omse da bi omse no se da bi ono na ne ma wo ba be ngum na me kacha se nkwala anu enya abone bi hu menne wo mo ne koy na ya ba na da so ndidi an pa na ya ntibe de nkwala nketo ano egu prison e kan ne be ya na chese change na se nkwala an papa ndi betu ndi de gu ndi lock na me foka na me ba me ma me no sama ndi me duo na me sister kunu afrita kwa ba ho na me kaka kire na me sister kunu na me ba ndo ba no no e kan on de ko no wo mo kan ro fu yu oga just di nti na nkwala nkete wutumede wo mu egu prison na se wa ma ya boni mpa nkwala anu enuru 18 years e so ye den odi wo mu gu nti ye se ode sa mara ne hye ne nzem no ye de wo ye no se sa no be de obefre panyini wotakwa na waka ho asama chense ye mara sa ndi na police for na pa ne che se de wa ma ye wa nye ne ye be yi wo mu ye nkwala ne bu ta kanda back obaba ni wo fie sen pacho 25 ona ekose o papa bi ne toso miensa na de otoso o fie sen ne toso bi no so 22
22 ɛna mu ɔma sɛ Akoma FM ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa na sɛ ɔpapa TV nti nkora no dodoɔ sɛn na ɔmo papa ma yɛbɛkye ɔmo kɔ police station okay nti ɔyɛ na ɔmo be wɔm hwɛ papa no nya de ayɛ behu sa papa ne ma baba bi kwala no ɛna me maame panyin ne me kɔ gɛ na ɔne ne te no sɛ ɔpa ne kyɛ wonyi ɔmfrɛ bɛɛ ma ne na ɔmra me yi ne nana no ma no wo kura ne ho ɛna yɛkɔɔyɛ nti yɛkɔɔyɛ na ɔka kyerɛ no gɛ ne frɛ me kunu no na ɔka kyerɛ sɛ wɔde hɔ na ɔwɔ kuro bi to a ɛkuro pɔn hɔ no wɔwɔ Akoma FM ɔka kyerɛ me maame na maame so yi sɛ waka mate ɛna ɔka kyerɛ sɛ frɛ no na ka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no ɔmra me yi nkwalaa no ma yɛn na ɔfrɛ deɛ na asi because nkora no wɔn yɛatena wakyɛ menim ne nti a wɔba ha sɛm ɛnna mɛka bɛsɛ deɛ nam so ma mefiri hɔ no a ɛyɛ awalegya yɛ hɔ na mɛka nti yɛ mobɔ so na nkora no wɔn yɛatena wakyɛ nti ɔbaa na maame no kɔfrɛ apa no a ne nuanom kɔfrɛ no wɔ fie ɛna ɔba bɛyi nkwalaa no firi prison nti oyi wɔn firi prison yɛ sesa yɛ nneɛma nyinaa ne saa man ɛna me ne me ma no kɔtena hɔ nti mehwɛ deɛ ɛkɔ no na kyerɛ sɛ nya deɛ papa no bɛyɛ dɛ ɔbɛboa me ne mɛma no nyinaa deɛ ɔde yɛbɛfam biara yɛ yi a goa na ɔde yɛfam nti na pa no twa no mentumi nya dɛ ɛnwale ne biem ɔyɛ ho adeɛ ɛpakyae nti meabusuafoɔ mekɔbɔ ɔma amaneɛ na ɔmo ka kyerɛ sɛ bɛrima no yɛ biribiara na wofoa no wɔtumi bɔɔ ne yɛde wakɔto hospital yɛde nsuo suusuo ansa na w'ani aba fie yɛka sɛ yɛkɔkye no mpa a adu asɛm nti ɔma yɛnkye no saa na ɔbɛyɛ wo yɛ ma akokɔ ma nyinaa mepakyae yɛde wakɔto hospital pakyae ɔmo nkɔkye no a wosi daabi wodɔ no na mama na wagya no nti ewieɛ no na afei mehwɛ deɛ ɛkɔ na afei deɛ no nam sɛ Akoma FM nti ɔmo tena ase a biribia yɛtena ho yɛtena me sɛ mentumi wale yɛyɛ saa afe korɔ ne fa na sɛ awale no yɛnyaeɛ na ɔno nso a ɔnhwɛ me nkwalaa no wahwɛ me nso nti wei na meka me maame no ka kyerɛ sɛ deɛ adu no yɛduru hɔ no maame a mede force bɛgu awaleɛ no ɛfiri sɛ bɛrima no wayɛ no adwo sɛ sɛde ɔka kyerɛ me sɛ wɔyɛ me nne a na mɛkɔ no mbaɛ no ana gu so no nti ɛsɛ sɛ megya ama me ho tɔ me nti yɛkɔtena ase biom yɛkɔɔyɛ no na mbɛmfoɔ sɛ wɛde wɛntumi mɛyɛ wo awale nam sɛ awaleɛ no aberebia yɛtena ase mode yɛkɔda adwene ho ɛyɛ sei nya deɛ a kyɛ sɛ nsakyera ɛbɛba bɛrima no abrabɔ mu nti nya deɛ a mɛtumi ayɛ dɛ ɛnyɛ natena nti mode mu wo awaleɛ no nti ɛyɛ na maame fa abufuo mpo fa powder no ade gu na ɔmo sɛ nyɛ me na megu na ɔno bɛrima na bɛgu me ehyire no nti ɛyɛ no kuroma mo mɛsa na mugu awadeɛ bɛrima no to powder gu hwan so ɔnaa so ɔno ane so ɔto gu me me ɔnan so ɔno de powder no bɛrima akɔraa na ɔno de agu me no nti mɛyɛ no ɛna bɛrima no fa abufuo na ɔsɔreeɛ ɛna ɔkɔɔ ɛna ɔmo frɛ nsɛ ɔmo na mɛtena ase nan deɛ ɔhɔ ne yanka ɔsɛ wɔma ɛna ɔkɔɔ akuropɔn nti ade kyee yɛ no ɛna ɔfrɛ ne wɔfa no ɛwɔ funu so na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔfa esi awale me so ma gya to me so megya no nti pakɔraa na wɔnwu ne hyire na yɛnkɔ ɛna na wɔfa ka gya sɛ yɛgu hyire no bi a ɛsɛ sɛ yɛtena ase na adeɛ ama yɛ no yɛdɛn yɛkyɛ nti ɛsɛ sɛ wɔba ɔka kyerɛ sɛ mɛma ne nka saa asɛm no nkyerɛ no na wɔne me nne hwee wɔde ma me nti sɛ mebaa na mekɔ a mekɔ nsapan na no wɔfa ka kyerɛ sɛ nyɛ saa ne yɛka no ɛfiri sɛ ɔbaeɛ na wɔne wagyapadeɛ mea mo ne akɔrɛ tena na mosusua ɛna mɔtena nti maabɔ abrabɔ ɛte sɛ bi a wommɛbu no kwase asɛ wɔngɔ nsapan so ɔyɛ firihyiani mpa anka wobɛtua ɔse mɛma ne wɔfa nso nka saa asɛm ɛna ne wɔfa sɛ ɔde me nkɔ na akyire yɛbɛsa afrɛ ɛna yɛtena waa ne wɔfa frɛ no a ɔsɔre ba ne wadi ne wɔfa n'atɛm ɔfrɛ no a ne wadidi n'atɛm na ne wɔfa ka kyerɛ sɛ gye kwan na wɔnam so no ɛnyɛ saa ne mmara ne teɛ sɛ bɛdia wɔ ne bɛsi pata korɔkorɔ a wɔne ne tena ase nti mugu awareɛ no mpakyaa mo agyapadeɛ no ɛhɔ mo ka adeɛ yi agyapadeɛ no mu na wɔn frɛ ne sɛ wɔmmra meɛnyɛ na wɔsɛ wɔma me na nyɛ da mugu awadeɛ nyɛ saa da na ɛwɔ sɛ nka mo tena ase na mo ka agyapadeɛ ho ase ɛna bɔn kyerɛ sɛ ɔno bɛrima na antena hɔ ɔno frɛ ne wɔfa no wɔ fun so sɛ wɔnwu awareɛ no ɔma akɔrɔ nwu mihyire no na menkɔ ɛna na wɔgu hyire no ɛna ne wɔfa ne ka kyerɛ ne sɛ ni sɛ bɛrima no tena ho bi na akora no gu hyire na wɔsɛ bɛrima no nam na bɔnte na akora no gu hyire ɛna mogya awadeɛ ɛna ne wɔfa ne ka kyerɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ wɔba
ene wo gushire ni wi a na ya tena se na kwan a se be fashion se mo ye mistake eni se nka be ma ni ho no mo so mo akora bi be gushire na be ma no be ja wawade no wono nam na akora gushire asa no ofa ne se wono tena se ma ye kan wi ye na oye ndi otumi eye ma eye yi me ba otumi ye ma ni ye ye se aka japade eche eni se be ma je age tromo trom wona akora no se ne ene ma konkon ho me ba ni aba beto aso nti ma me ne Dr. Dawood eni nkomo me de ma no afre wo ache na so na wo awaba no ano no ti bro nya ade o new year ade o wa ni na ya ka bomba ako Dr. mo ha wi yi me je so mi na ba boko de wo nyam ya dum boko official fan so afen nkoma tu ya da na te nkomo ahoden enkwa ahoden na nimdi a echense ye na ye de ye atwuma na Dawood Eba Hospital Kumasi branch ni ye biem ya ja was ese wasem wa se kwesi broni o wantade very soon I mean I do say first week of next month na bibi ata na akwa na me ya de enu ti na ye kwaje Dawood Eba mixture se hwini na dre no Dawood ointment and a Dawood 360 capsules no the fetchichi doctor yankwa yo menu aba me dase ma menchi a etiefo ene ahwefo nyina mo mutie Akoma FM mo hwe ewo Onua TV efe Rabi 1 TV ena ose Chrome TV nyina sabre echi ahwefo nyina meniji ma hoho ase 2023 ya san BPM selection no je me crowd me number 9 Akoma is a senior injury pa untime se sabe eni je seme wo mu ni se on say Africa as a continent ye wo bibia wo se nyame de mayen bia ye nya ni nyina bi nanso ye bre ye bre ni sei se wo hwe Africa amaya hodo e wo Africa continent we so nyina o park hospitals akese ne nketo nyina na ko bisa se yade ben ena e wo soro pa e wo hospital bia wo Africa o meka chiro se malaria na se malaria nso edru ahodo bebre ho ai dey treat malaria adenti na still akwa na e koso won se wo ba na o start se akora no oye bibi kakra no watwa na ba oye ni bibi kakra no watwa na ba obesro nti osro sa afi o peja ba o so me de me yakra no yatwa me preko malaria parasite no plasmodium parasite na hunu se enru ahodo e wodwa mines no omuni o matena ache nti o ma aye resistance to most of the malaria drugs nti ubo hu se obi enya malaria obekwa akoto malaria duro kan aduru ananka onoma na ho atoro no ene onoma na se abafom but entuase okọ lab no ko test positive obesan akobi obenum aduro no obekọ no na ya ka kire nse we yare no abafom kakra ena Dawood matana senam sa ade na menye nhwehwemu South Africa as a continent ye how any malaria there ene meya nhwehwemu a emudo nti minu aba ma ye nhwehwemu a wura aman akwa aman bebre so na yekrom Ghana ha ena makonya ahaban na ahaban nso sehwinko a na ebi wo sa ahaban no ena entontom na ode malaria ne ba no se o mistake no kosi ahaban no so atache ahaban na obewu ena se entontom na de malaria ba na sa entontom ikosi ahaban so na so obewu dia ade na yemfa sa ahaban no enye duro a ebetu malaria no ena ma yebenya sehwini aduro no enti se obinya malaria na onya test positive on obi unso obi ho na odi achinye pa wanum nura nti o wozo yate abre odi achinye a oni kan ko lab bi e ban ni bia na yenya ni ohun se malaria afi onkoto Dawood Eba mixture no onom atre mienu anopa mienu awia mienu anwumre onom to aso 3 days onko lab ho bio onko ye test no na ho no e no mo be ka kire ne se malaria moa ne nyina awu amafiri ni unipaduanim kra onzo bi wo ho a eduro na odi kan no mo ye ndie ka je nse abafom kakra but Dawood Eba mixture ne die etu asiye kra nti Africa ya ma ye ho 10 years amman bi e wo continent we su bia no e wo se ye de Dawood Eba mixture etimi ko ho na ye de kotie e 3D malaria nti obi a o tie yen say malaria ya maame ba ko osunya besim o say na malaria ba say ya abri bi obekọ hospital bi a test positive abri bi ya enti ono de onya otwam kra hospital amunim say na malaria na ba no
but since ote say ye kasafa Dawood heba Mr. Dawood heba Mr. hono a oto bottle ba ko pese oso no matre mienu anopa mienu awia mienu anwumre wa anoma nwie o malaria na se atu okwa mo so zi ade mo ani nyina afiri ni mogya mu nti ofra mi bisa me say eduro na aka woto animu no onum na ensa na obi so fra mi o so doctor me koto eduro na me tu so na me di tuama no there be enum eduro sa Dawood eba Mr. Ntisa mpani se eduro beje wa atrema nti se ya treat malaria nko ade a Dawood heba Mr. unu se obi anya malaria na adwe ye ne se edutu no kwasem edu anadwo a nakoma etise empane ne wo nakoma ho etimi ya na so obi so nakoma ho ete na ne BP ne pressure no ekosoro BP ne kosoro na nakoma no bono peri onante kakra na why mre na aposo nyina ye ne grow malaria ehu na numa ye no nyunyu ni ti pai no uni made ba ko ehu edu anadwo ase onna oda wa kra so onsore ntenase osore tenase ase onsore nante na ne ho tete no so obi wo sa tibia enu a oni kan ko test malaria omo ka say positive eduro ni yesahwini na eduro no Dawood heba Mr. no matre mienu anopa mienu awia mienu anwumre obi malaria ba se ya ho otimi tenase ya medidi no ho ana makọ attack red blood cells no nti yesa na start say oye mrepe na ne mogya no so ete nti bo nso be hospital ebe check ni mogya no HB no na ewo fom kra nti o start say onum Dawood heba Mr. na eni ka se mewo mu ni say bra eboa no malaria mo ani nyina awu no na ma na pomuden ma ne ho so eye den nti obi a onum Dawood heba Mr. bia azie obi adi ho adanse e boost immune system no so se nipa no pharmacy heba shop over the counter o de o kwa so pese hwini na duro no Dawood heba Mr. Onim se obinya malaria sabe obe fe na moja wo obi timi fe moja malaria ehu obi timi nya malaria na emwa na didia akọ ne brebo num na na nikosua na ye yellow ne nsem nyina ye yellow no wa ye mre edu se ye bie hospital na ye be education health education ye be kire nsem pa na malaria de e ade a ehu na broche kwa no foreign countries no omuso malaria kra chain last year nanka abrofo bi be di holidays e me ho na omo ba no nim from Canada omusoro malaria say HIV. Oh yes, omusoro malaria chain HIV. Maybe sounds I was say malaria can kill. The underlying word is kill. Malaria betimi akum nipa frede. Enti obi o malaria manem fe ni agroso me de me yade ani abuno. Me yade ani malaria. Yade ani malaria. Da kro bo say yes. Me yade na de me beko. Enti se wutie Akoma FM enne awie ya. Na wo hwe Onua TV Rabi 1 ana wo say Chrome TV a. De ye ka kire wo ne say aduro no eye Dawood heba Mr. Dawood heba Mr. Afei Dawood ointment in the capsules. Me jonku. Ebi mu say ye betena fidie so aye pekura ma ye nka ho asem. Na mo abedi ho adanse. Oh aduro na adwuma kra de si ade abro madwe ne menti ase so. Obitimi frame di adanse bi fa Dawood ointment in the capsules ho. Na me gina phone so din na me nyankopon. Nyame ye nyame o. Ma on say edutie no. So obi kote aduru a nyame amfa nchewa. Just obesi na tie. Oh. Dawood mete ha ban bi ade aduru na ye nsenchere. Dawood ointment. Abrewa wanya emfie makomako oha 100 years e won carrier. Na ne driver ne ba eye anuaka driver. No so okobase ya ne honam nyina ya ne ya na ne sisi. Na otie ye wo ka anu ana. Ye ka Dawood ointment ne capsules no asem no so obaka kotobi aso ahwe. Menu aba ba je di se obeto mienu pe of Fred Menso. Yes. Aduro no de yema ne nti ne maame abere 100 years na akadem oye wache ewo carrier ye friend away. Away nso ayemre 100 years into ntimi mpie. Na so mama aduro de aya ma mi ntobi nkoma away. Oto Dawood ointment ene Dawood 360 capsules koma abrewa no. Eve ono ko adwuma chop money obese ne ama abrewa no. Na abrewa no se munkoto aduro no bi meka ho. Ayo. Okonya adwuma otakrade ofri takrade ba ya. Abrewa no waja poma wodan mu.
asɔre etimi pia abɔnten nti ɛnɛ hawe wɔn carry a obia hu sɛ Dawood ointment ɛne Dawood 360 capsules otimi nante me numbers ni yɛ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 yɛnua baabi free Canada eba holidays na ɔsɛ ɔbaeɛ no na wa follow Dawood ye program saa no so manya aba Ghana ne de meto aduro ni bi eno anko an free Ghana san call back no say na ne sisi ye ne na adwuma oye na enyina ho adwuma na de bia o complain ni sisi wa ye nro saa enko enti obae no no koto Dawood ointment ne capsules ne bi obedi 2 weeks e wo Ghana okọ no onte se ne sisi ye ne ya bio enti eno a okọ no wato Dawood ointment 1 box Dawood 360 capsules 1 box enye so de kochew enye so koton o kwa ko yisu nti obi 8 Akoma FM obi hwe onua TV Rabi 1 o say Chrome TV a edro no ye miensa Dawood ointment Dawood 360 capsules any Dawood herbal mixture baby e to edro o man Ghana bia obenya bi okọ wa the main distributor wa Upper West region Broni pharmacy wanwana anase Alaji 1000 se uwo tamale PK Gombila ho uko ne ya obenya bi mo amutie ya mo wa ashama Ekus pharmacy tema Little George na naboache ebi wo ho sanso na utie yen na wosunya green light moze ebi wo ho okanshi draglin halus heba rutai Kenswalk obia ebi wo Kumasi Fredmans baby e ton aduro bia o Ghana de obenya bi my number and last one is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 kwabran se call na menti kwen nso mai kwen ma se call nso mai and call nso akwen so besi okay me da se papa hello yeah baba na me mo ha wi ayo hello go Mejo Fiona. Ajay wo yiri a woni no wa ma afia wo so ni mo no. Maja wade Baba don an. Yo, afia wo di aba beda ye na wi yi se be ma woni watena mfie bebre mo hia ye kura na mususa. Nyame adom na munye na modi akukuru hwiase sa be ye yi ama mo. Eniema mu ye kakra ma ye japade but aware na nyina egu ye ne chafa kakra wo so de ma no na wono nso edetro na bra boso watna so wo se won fema no nokure be ne wom na ide na ko to di se oba me no ngati problem bia mai ida ta tuna ye wo ma 5 problem bia NGO endem yo ho men kwala na o mani nya problem kakra bi ofi amen no mo ham na so mo ne me ham Elia de pagauti beme na ise pa dedenti ne nante utebe bia ho ejinanti mama me nante on me tro eje me te won ka pa beme na yanko o ti nga ya me kwala na e se nya problem kakra ya me hu ya ne se o de mi ko social office ewo WhatsApp group social office tam sun ye boy the question mu no ye transi ye ka sam no ye ka en ata mi fo me tire se ni wa fem na wo kan fa awale no na wo di mabawo o di ni we ba jo o di ni enu di ni eye eja ene e ma na mo nya problem eni di wo di wo wa di ja eno e fa sa nze no no di eni enti eja na ni ma na nya problem iti se ban sa no ye kan ya ma ko di we bi na mo yen se on di sura no di awale no so do nwa e ma mo ye se ni ta dia o mo di mo nwa wale o eni di yanko fi sam yemla na ye bana to se o di o so ni sanajin na wale na no bi ja ya nani oba no piska ka graba na ngo dia bre me dema ibi se egusora ye ba ni be tu isimbo ana me sister ndo ka ba bi ni be ye me sister yi ai niya me ba de no fa se ba ko de ne yi
ana mu yan sadi anka ita ya wale ya tiwa problem dia no ndi ya bebe ne ya sisi asem ofi amba ko fa ne ofa no ni ma me ni na ba ama ya tmas dan do me e tablanda ya tmas e ka sem no ma me ni na ti e kai na to nya dia o do be tia sa wale no obi wale disable ni ko azana ne powder ko ra kuta o no ma me Akoma FM ne powder kuta ne ma me ya o ndi wano entefia dina fa boro miengo yo fa ni na ho ni ni na no ho ma no ho ebu ya ni so betutu powder ni na egu no awo bebi aya bujan ndi wano ben goni za na ta sama ya kana nya wali gaya sen en ko tutu powder egu no ni tadia ali ben gon bo ma se o mutina o se yen na se ni wali no o mi na de na sorry yo ko ndi mo ko yen ana mtendo sana gwa wale ni zo mtu ko ne wa korpon ana ono ye zili o fo fo Akoma yo na mkoye Akoma jadi na mi ba akorpon no on mana no fa mi go ta wale chi no sama yo ni wana o friend tu se eno atamne ke ka na o yiri tu ta da gu na e ka se ni sa ni ja wale ni adi chi yo den pa da ba se on wale ni ni na ta wale ni chi ni wamene maanu mabase aware ndo mane banu ngari yesu ko social offer o mi ka kan sam o mu bisa ne reason say adenti ana ejane ne nya asam na ye kan ya wasem say u tu dia so dia aware na je say ya na problem bi wo e dia sam o kan o no say o mu ni say problem de bi wo na problem o won say minisika menya ni sa papa adenti ne ma o so ngare kana say ah Sema wone na almost 24 years. Nisiganye skabapa. Nje sema o kan die awuraba. Kan yi. Let us say ndi na na nam so ma so ngare no ye se be man de onye oboni bia. Problem bia no. E di na te say amba zo o di na ono so. Adi ni se bi ni nyama nyina ko. Eso ye wale ye ko kan say ye tifi ana ono ani ni abema frena tama. No wata fi okotoma nena na ba ku onu so o nena na ba ku me so me wa no tabi me ma me ni papa ni o duma bia ne be ndi won onu ne ma me onu afia onu ma me ka tell me say se me pasa afia ye food ya ani na ta mo de na wa ko ton ni go cheka ama no no di aba me ofa o ni o ja mo fa no dura me le na me so no ana onu ane ma me na ono zo na se na me boabo am kama se me di bi aye ase me di o mo tinda kanga ka andi na mso o mo tinda so so bi ps kana mam e ma me o pa ni ps kana fon Akoma FM ono ne ma me so ps kana fon ye ma me ye tia fa asase no afo me do e mo buru ni na ma me me tutu ye ma me no ye be konton tutu ni na ni tia ne ka o fa me ko garanti ibimbo na mo ni tia ni e ko garanti na mle pianika ba se ba ku sabren skata mi de million ni sakatwa almost 25 years after me kana 25 26 years after my American years ana me de ya sa se ni e mai ko fu da triples ana mai adaho nam se fo no akodi ono na ta so na aye ni e me nam ko ni jina su ja ya wale no ko ja wale ni we ya ne ma me ba ko obrutre ono ze fra na ha uta maame ne bai ama ono ambo maame ne sa fra mi sia ne ka sa no ka di bi ono de o se wale ano wale ono wale maame ne ne ka di bi se ti ndia wale na so wale sa ono de wale eno ga tele o ga je mi se en ja pari na mi ka tele se ko no so sa sam na o ye sa di ni na no no ti ko mi di man ga so ni na mo ti ono na ti ko mi ana mi ka ko no wa sam se wuzu ni ni be ka edan wa sam ya ne ko fonu so amazin ye ye so so se pa yo ko ba de mami afema ne ma me ka tire mu se eno de ko fonu de eye mu ku aduma na mai ba ba ya mu ku aduma na be ma eno ndi na se mu bo bra na ma mu go bo no ba ta so na bo no o be ma no de so na me se me yesa adi na na me wo nti me de nti e pa ti ya we ma e bi so no fa ko ne dia e fie ne o no ni ngini dan go ti fie ho problem ma no e na me ne ma 5 no zo no engwara no yenu
and I was secondary school. Me and Sunny and I'm for almost a year or but I'm coming in a school back to school. What in the small boy who cram, what in the day, almost 9 years. You know, I'm in Jawali and you know, and see, now, if I say me that, Mama, see me. What become a family to be injured answer? It's in the woman or non intensity of realm channel, and then I'm one of the Jimmy money. Or not the film on my or not as the way square of the costume. If you're feeling no, if you want, or no more to come, I see it to them, or no more to them, meaning to it. If you're to do it, or minimum the requirement that you will be, or also to you. And I'm going to be seen up upon Hanamaki. Meba Miraje, my senior maybe I saw I say. If you know, now you're saying. If you know, I must see if you're saying. If you know, see any day. Germany on one does see and me while in you. The neighbor comes out at Yakopona, but no week today. Or no minimum see you Akropona, but they're not in the so no dear. And you know me 9 years. But the minimum doesn't see and I'm in what we need yet. I have 15 rooms this year. I'm out. And see, they are not a person me when they say, Obey Simusi, Mako, at me and son. Not me and son, or a mubako, and what Simus say no. If I tell the all can. Me and son is here. Me and son in the my home. If you know, 1, 2, 3 at what was so, Abrabota to dine in 5 rooms. And a beer bar, any stores, and also yet, another rooms, or no, a night 2 rooms in the room. And you walk the Media Hotel, Mr. Guest House, and no, I be beer view, or see, or money, or no, what you know. 8 bedrooms, 6 bedrooms, and a sub-conday, or no, things to say. And not there what no 8 bedrooms. Yes. And no Kabudi hotel. And no maybe hotel. Maybe what they told say. And no Kabudi hotel no. Ta. Enti wama wan fan ye and no na wama na kwatem. Enti me bisa say and no na watimo no. Woni na nya ebi antokwa say yiunia ma anase two free Saturday mo never ma de ma me. Akoma FM. That's all. I know the Debbie, Nicola, no playground from your visa. In stores, and I'm a demand high. So, the coffee one up about to 9. Because I would see me too, pa. Aha, about to dine with your money from you, know the team to see a Yamaka say. You know what you know. Maybe you want to Baba on a Yana Mamma discount. Me Baba first one, and my Baba is Canada, my own mamma to one. Yeah, the Baba no where you're dancing. Oh no, this can. Oh, as I see, I'm never going. Why the other high dino? No, the mamma who be young Casao from Caraman. Now, no for money, mammy. Because many problem, the name of ma. You go to the Chidikura, go and season, after go free problem. Mr. J, dear, all cano. Ye crani and him what a dine back with me fat. Let me say beer, a dynamic and son of water back home. Say, see, and walk at chair, said Bacono, a no crack 8 bedrooms, no. Say, a dining in our crown so crowded, and no rooms in the door, so I'm a was say, a dining dear what's him. Never no woman in Yana Sumjie, one word Diania, no, what Dania Diana ball, or do an ball. And why was she a good? Or what for crown was some Ocean Yababagum? Just a woman in Yana hotel, I would dine. I don't know who's was found quite no cry nowadays that the sign of any crying now, opportunity, and there was a helmet or tree a motorbike. Mama, the patio and the car. And now, the ball too. Muduma dear Mudin, a come on. Emma, it's a senior. It never be saying as well about you. I have to and I'm all a chrome orbit here and some other it's a maybe some question in case say be a yaba, near baby say be some man time off 1 1. Yanka say, oh, I no cress fear.
efia wotimo no ne kunu tete no eti ama me bisa sa question we minu say efie no dem on kan kire ne say wontu meboa Dabi because ya brabo hyase woni na ye bibia se ni problem na be say mama blano ji mama me ba to blano mi ti nka kakra tro enti dia me ka say ye pia ba na source mi no eni onu me fe fun frame enebe me pa say be 2 weeks e ko 3 weeks me no fe fun afre me say obi se wo person ne ba ko na on foma no kana me ka tell me say who can say obeto ade wo sa story so na yemi ni ba ko obi obeje ye no me discana ma on discana akuya me yasramo say enkomo no ekwo entiase ebem na so ebrani nti akuya ne di nkomo na emom no ye bema obi akoho na wako video fie no na womo akwa bisabisam ekwani a miyajei edi awo faso no se no krese wotiti ni fie ho o mane nye na sumdwe a na ne baabi amra ne da no omode ato because enkura brem na woni ne fiti ase no moye japade miensa na wama ne bie wonso wafa bi ti wosa wotra wodie mu no no so ene enkoda ne bi tra obimo na otumi nya na sumdwe anye bi akra no wone wabre wose kokofo de mu ye mienu ba ko wo be ma no ba ko no so ntino de asem bi ani hu na efie no yo ba yi kurati mu no eno ne doso 8 bedrooms enye bedrooms ketwa ya yetumi di bi mahan ne fa na ebinti enya kwa mi so bai dan no dodo sen no de mahan because 8 rooms de wo da bi mu edoso Pastor Julius akwaba amejoso evangelist na wa so da ambresa ai akuya ne yewra edin komo na yewra akwaba Pastor Julius titew yen kwa na yen hwe yen first story yen nuaba Janet and afe abranti Nsem kwame enso ya fantini agasa fantini dem waro honti o wasan ba mintimi kan se de sesen kan ani Akoma FM we did an so for kan me spoke inside azam so me cha azam so go aso for penefo nyina ma I think say brother no de o kan ye ko wie ya na no an ye be ka say o hwe na wonim kasa but the chain na opem no pem no be pa cha say wan kasa yi why mistake ena yare no yare nti obeba abehwede esese woye but ma yen kasa de de bia meta kasa so say na na me na wife edin ko na m catch ne say o bie gate so yi bia na me say o shada de bomb me de no say be kasa sorry nti me so me shada de abo na me so ka sorry nti nya wadwe so de be bomb me because any because say o friend ya ena me yare o de sorry man kasa yete de atwa me o say mo kasa nyina de atwa me konti yen to aso de atwa me asa the damage na wa cause no me pa cho nti wa wie no o kan me pa cho wie no esu abaya ya famu ahoye hie wana ntimu ya ode wa famu ye ntwane na so no ma to aso firi ho so now no me the ode ma famu na no me so de we be famu me wie na so de ko na me so ma ka bia cha wait ya wa say asam proprietor o say na dia o say we de me na mto na o say de so tobra na me so oga se waje odo o me na ma to ade aba na wode abo wa se no menye odo o so koto mi bra ni nsu tiawa because as a nipa bia fanyansa kwan heti nipa ye wi na ka sorry ye Christopher kwa de airtime in the name of nyame fache in the name no one go through trauma no we jaw life am wa se wa damage you ade bia to bia on fa ho when ya ka sorry already it ends everything ma ye be sre intentional and because o kan o yare nyina na odidi o yare nyina na o bobra o yare nyina na o na kom na o ba ho na ba asase do on na kom ana de na ni ma amenya fa hwene ye ka o se de asia wie mistake na nya we enti ye ntwa so nko ana ya mpa ye ba jatu ba be se na mpa sa men kan say mo shada ayam from so be pachawa ye so be shada pemu back apachawo tiawa na mo ye nyina ma second story afia we no so bebenti na matwa so ha no ba na de aka to so ma afia I think say mesre mo ba nsar mo nkan kore na no ba I say
nsɛm o sika sa yɛ kɔ kasa adan mi nsa akua kura kasa mɛmɛ bi yɛ nubrafo fadan mi nsɛm ma yɛ na na kasa ɛnyɛ mango no mani bradeɛ na mɛma nso ni bradeɛ na mɛma nso ni bradeɛ na gyina nsɛm ma mi ka yɛ ntɛ ma na kasa baako mmiɛnsa efie ni nyinaa peters kura hwɛ ade ma yɛ gye to so ade ɛna wobɛtena ha mpatɔ asɛm a papa yi kan ɛne deɛ wokae na dada no kyerɛ yɛi paa sisa ɛne sɛn ɛntirim sɛ noa mu so na wotɛnyɛ sɛ wapam ho ɔnyɛ watu afiri mu a ma ɛna wo case yɛwɔ ne yɛsɛ yɛ solve problems ma ɛnti sɛ nnipa no sɛbi ɔno wabɔbrɛ ɔno wabrɛ na awaregya ɛkora ma wopɔ so awaregya bra yi na apam ho ɔne ne ma na wɔ problem a ɔne wo ne yere wɔ problem na no kora wobɛtumi asɔve wɔ fie mini ni no problem ma mini na problem and nti se chichi na beja ware adan se kokko funu ma wa kodo no wo na asase so no wo paaje nti ware ni mu yo beda je nteni ya wo fa no na ne kan bo se waje ne de no no so aje ne de waje no no so aje se ja pa o se ma me na nkasa ni bra wona fa ma ye nka no kwentre no because me tie bra na be ka so say man onya difficult man wonya difficult enti ɛdan ya wotimi a wo se preja se onya de se be onko tu ni be ma mfa ma ho na bon do onko mi fakɔ mo ya mo nka no korɛ se bi awarije ina ba wo so pɛ baako wo de baako ma han ɛna wo se wo pɛ baako a wo so fa baako ne be ye business a wo pɛ enti ɛdan baako a mo de ma han mo brabo ahyase na 2 rooms o de ma han wo de sika na ma wo se de anya no no de ba ye no so no kwan ya no wo hwiem na no kra papa ni kyerem na no kra ye report da bi o se ne ba girl wo ne next year enti wo ka kyerem no se ne ba no e ya aso de enti wo ba ye na o tia ne ba no e na wo kwan si so na ka tugu ye na wo wo bi an kwan si ja so ye ma ọkọ ṣẹṣẹ ni wọ́n ṣe ẹgbẹ́ òkú wọ́n ní mú nyinaa bẹ́ wọ̀rọ̀. ọba ọpọ okuta abọ ma sẹsẹ bi nframa kura funfun ba ọbẹ kasa wata abọ ọba ọpọ okuta. adé nframa fi otu anyẹ ta. sẹ ọdún otu fẹ bẹẹbi ọba wọn ṣẹlẹ sẹ ọwọ tan abọ nọ bàmí kyẹ sẹ ọtọ asẹm ọbẹ sẹ náà kasa ọbẹ koto nani na wọ́n di egu na nso na ẹnyẹ sára ni yẹ. na wọn ní fún mi lórí ẹ sẹ tẹ ká di ẹ wọ́n di ọba mi sẹ nǹkan náà ẹnna akọ̀bí ọba ti yẹ nǹkan pásítọ̀ júlọ sẹ tán bọ̀ mi. ṣé tó hàn án yẹ. ọtọ ọmọ mi sẹ tó hàn án yẹ sà. ọmọ mi ní nínú ẹni wọ dẹ. mẹtọ odini hu ni ẹni ọjà yìí sà. na máa kọ na sẹmẹtì sẹ ọsẹ sẹ wọ́n ṣẹ da. na wo yama dia wa musu me se da yo bi eti ka do ye ye no awura bi yesu anka do ni se ma ba ta adi bu bu ene ke de be da go si yo mi de na mu ye ne yefrɛ wo mu a na ama asɛm na ne kana ayɛ fofo kora de yɛsrɛ mo mu di ade ne ba ye boa mo temu so mo ayɛ no kora no mu bɛka na ama yɛfrɛ bɛma na yɛtimi na kasa yie na mo bi yɛsɛ ɔde boa because ma awaregya ma kasa nye gu a ɔba bra kyɛn bɛma ɛne no matter what ɔba bra kyɛn bɛma no nti ɛba sɛ gu na sɛ yɛnsiesie na ma boa yɛ ne yɛtimi siesie na de asomdwe aba Dr. Mafo Felicitable Center sɛ awo na wo pɛ awo wo how da wo so akɔ Dr. Mafo na onye waduro wo ba okwa fa wukunu oyiri do china monko na mo be wo obaye moduro kama abochina mu na mo wo regions mu bia e na mo wa Dr. Mafo se bomodia na ebra na omwo sanso no wo na abantimi nante Dr. Mafo se bra oba na obaye na duro ema obetumi anante atonso esreso ate bisamba so ben presbyterian school no for doctor was 0244 411099 0244
411099 top chocolate spread ofa pa no afa bi fem na ebe ye odeyi papa top chocolate 3-in-1 chocolate drink cocoa milk sugar bibia wom dada de winya no nsuhie no provision supermarket mo enya na open dopo twa mu afre 0551 033 033 0551 033 033 Ayaken Arthur International School Mr. Awufo nyina fo mo ma no enko ho wo mo nkonko sua de mo kwaji nim de pa efra chechire fo wo no abe ho na wo no want to boase ene wo mo kira de ase de tie bia nkra no kocho bi sin so hwe no a wo mo twetwa de oni ho de mo mo crash kindergarten primary junior high school 3 ni nyina no ye che wo wo fofra akora na nya bosom miensa na enei wo pese wo kwa adwuma afa ne bejan yen wo Arthur International School ye be hwe no te se wo ankasa obada na so no ahwe no security pamphlet school bus ho wo mo di nuane pa ye wo Kumasi Square ye ne Pentecost International Worship Center and Akoma 0541 492330 0541 492330 mechia bra Gordon Netherlands one ne yere was say wanya fio baby Akoma Millicent why ya de ene no frame na Marco eya na midi girls ne ho yawo na ye nyina ye mfentu ye hofo se wo bi efri ni baabi be ye na dwuma na obekọ adwuma na obeye o obesa akọ enti se wo de woje fans wo kromu ho a ye wo saa mema ni bi wo ho ono wo twempena wo pese wiase nyina hunu se wo ne wo twempena oboa so ewukro na wutimu no se beya obi pese o ware wa ontumi ma wo nchen na wo be sei ho enti na wo de wo je fans saa no na enye bibi papa bia na o pese wo be ye wo enti saa be ma no ye momoden ene ne nwo wo hia no na se wo se wo pewde a me pa cho fa me ko ba bia wo tie wo ma off fa me ko na mi nko hunu se aha na wo tie bra ho ahwan wo te Accra wo dan nie wo fie nie wo sister nie because wo so de na kire enti se wo de me kire me busuafo de a enya me so ma me nko hunu nipa ba ko bi na me ni nkomo me hunu wo so wase na me so me hunu se asam ba ye ko ha se ya efo ye ko a se ye ko ne sen abrantie yenim ba bia wote yenim se ni nua ni wei yenim se ne bra ni wei yenim obi a ye ko ne sen enti na wo toto papa so ma wo no enti ono no woni adwini bia ma intimesire girls no se mu hia wo mo a na o mo so amfama ankire nipa ba ko a woni ne ko be na otweme asa wo se bra mesira wo se de wusi de mechi achi an mempesa wo so fa me ko chia bi wan fi wu apa ba bi tina pe wo ba bi tina na mema ho aye den so mo ho nya den saa wo benya wo so ne wo de wo kuro mu ho a wo benya bi ne na ware wo ho esin se wo baba tie ni suo sei se ye ni suo wo ti nyina kire se wa ye mmere enuma bi wo ho a anka ba bi anka se wuduru no wo ba ya akwara wo nua mu nyina ase ade nti na wo ye saa de ewe enti mesira gas no omo ba ye adwuma omo ma ne ntina ho na Marco be men se wa ma ni jonku ebebu se blog na ni tiri ye nyame ya adom ne be hwi ni tirim ene wanya ni tiri adidim de aka de timba na ebe yi abo ni tirim because ade be che onan ade be che osa ade be che uti ukotodwe enti eba ba no saa no obi baba esu no wa hu se ni su etimi adu ankora ma but o se nka ankora si ha ka ni nisuo ayemi ensanka ayema ehu enti wontu ne hofo obeba next month omra ne anya ho maami we de anu anu enyina kan anu na pastor Julius awi se wonu ankasa ankotena se na wanhunu se ese se wototo ne niam yi a onu a obeye ha te se de wote ho na because wontumi emetena se a wo wuti edan enwochimu 1 2 3 4 5 6 7 8 sabi ba ma hayen na wo so story bi na da ofa bi ya adwuman asini se sa amre wo ba be ha ba man wo na so mpe waware o tete wo wakọ nwani nko wa menam otu wa abra ni ehunu nse ye bedi wachi na wuti mu de ye yahwia yenye yi na say evangelist amen chair master jingo spray kawa kokoso mama nsha simple be na nakuya and se mani bi pa de pa no mu je firi mema wo na wo de akose wa jaware mene me ma na ekontokwa na wo afa hu di jaware are
FM. We have Mr. Moja. Brother, can you tell me something? So it's me born man collapse. Me name man kono abro ni be ka ono. Was say first no. Like or your bebo pebro. Okay. Until ya bonu a ebo ya tumi bonu collapse na busu ya force o mo beche be ma no osimonya no. Okay. Until ni nyina ka ho na foro no a ontumi ntia ma ne nko no ene wagya ya wade fine. Ya padie utibi no me problem. Utibi mu. Because yan catch your set na ho no wo mo no nko no. Eda nwotwe. Koko ka ho. Edi ebi na pese wonye wo. Wunim se manzu mu ye mienu. Wunim se mu ye mienu. Enti dia na pese wonye. Ye besre ema no eduru sawarija ye ba. Ya mu nsusu nyama nyu se mu be mia mema no. Na wu mia no emia wa wo na wo ma. Ebe mia wa wo na wo ma. O kasa no se eze nkola miensa wo ne nchen. Nkola miensa wo ne nchen. Onu ana sa hwe na ade wutu ohwi ni wo nchen. Mienu ewo we nchen awo ma wie school. Onu ana hwe na nkola nketwa miensa no so wo ne nchen. Edi ebio store so wo se fa. Ba kwa wo so wo pe wo se fa. Na fa ye business apesa wo de ye. Edi ebio na apesa wo nyew. Ye be sra mu. Awade ja ye ba mu susu mia ye. Na japade ye ne mo ana pe ye. Obey ye Jimmy pa first class say obi be ye na adwuma wo bro no so o papa de wato adwuma mu ko sua wa adwuma wa sua wie wo ye wa adwuma na wo wo be ye adwuma asan akọ na kromo mema ne de na omu mato pato wa nke hu ye so ofi hu suo no ane de no ane nam tesa boys na gu ahode de wo mu ye fun ana pa konfante ana konfante ne mfante na brofo waka na brofo ni namu ana wode awo wani no wo kwa wo ye kwase abufuo papa mama wo sheda se ge ye hunu akira na wo du no obi ba fafuro wo tu kwai a wo mabie wo nkra a kwa wo ye npa bonefo wo ye nipa bonefo papa nyame na yi so krata utin kwase blog no ebo utirim no wangu akola na wo na ba wiase no ya danase akola no sunsun ni kata so blog no shiwa pampam ka koja because adwem poni na odi ye no na udu obi ba gina sa gina bia we na wadwane wo busuani bia ni so do obi ba gina sa gina bia tesa kwa nyame hu mobo wo so baba next month ye hwe wanim se wa ma ye betoa wo kakra bi na meka won se me de bia meka se ni da ho ma ma ye ni da ho fi se be ma wo be ye na dwuma akọ won se omo ta ye sa de no especially omo ye kwan ene omo be sisi adan wo ekrom na omo ta ye sa de no na me ma ni bi ye se mikrom ni be ma de mempe but omo ba no ye hu ni so omo wo skenti omo na omo de omo ho hyehye omo but me de ye se be ma wo kono nim se wo yere wo girlfriend na se unye wa adwen se nipa na wo kofa no wo pe ne ha mesra wo kwa no abo ho bai enkonye mo bi ba emese na adwuma nkope ba bi ntina afini akra ne na wo hwe ne da na ne woji tumu ye den woji tumu se onwunye den na ye na ma na mama ye na yasom ye de dodo sa asem na obeka no enya to oba na soma enu anu no emema omo hwe ma oma no de wonu oni so oni bi oni botom ode behwe onti de obeka ma wo bebo otiri nkodi enu anu me de mama de meka ne se mesre no wonti me nwomba emma obi mehwe no me miti we nyam na me behwe oba ama enu na ya na ya me aso omo me se ya na oba tan no so wonti me hwe na akwa ne na ma no akoya akra bone na wo da oba bi a na ye bedwa waso me de mesre no sese bosome a ye besimo beba de a ene onko ye no homework no mranye sa de ade ebebo ni tirim kra be chance a yi na ebo ni tirim no let us say Akoma 87.9 FM yanko na meni aba na kredo yadom enkwede komo piwa natural ene edupa yade aba friend 3p garlic mixture edrewe en so table so yade ba ne say short edu papa ene tono oba Maa Akos meje so papa ewe family am opiwa medase medofo sede ye no edi nkomo awie bia ye wada na yehwe yapomden ho ensem sede niema ebekoyie ede amaye no awie nso ene me ne wo ahia
edi nkomo edi afa Piwak Natural ayedi 3p garlic mixture edi abedwaso na edo papa say ye bana se ye beka ho asemo a na kyerese wetie bi esanse eno ene edro ba ko a ebeboa ama ne manyina etumi akoyie edi amount enti Maa Akos said ye wada bia enu di nkomo no ene so bre na so 3p garlic mixture on said bia no se bia dwumade na ekoso say na omotese ye beka adro ho asempe no ma ye firi ho medofo eni kwansa wo yesa esanse ya pomode ho nsem no se odidi agoro bediwu se dwumade ekoso wani age a wutie woni apomode abede wati untimi ntie wote hwa na wasole se wo kwa akono maduro program ba na etwam ko ente wo se wonya adopapa bi etese 3p garlic mixture na aboawo etu onyarewa ase edi amount na ye number ye de ye adwumani e bia wutie yen ba bia wonam no opese wotwam ntem ana wusi Africa mu a number ye de ye adwuma e wo Piwak Natural I did 3p garlic mixture abedwaso no e ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Maa Akos na ye kasa e de afa ena krokro ho sleeping disorder once ya ti he say wontumi na obe no phone na edikan ye mamamfo nya ntie say 3p garlic mixture edrei 3p no odon safa so a garlic mixture no so say wodon safa so a wokoto no say ente sa enye bia ena bottle no so ehyem no toa enti ye nhye no so ena box no so yellow and green na chese akokɔ sade ene ahaban mo no ena ya draw garlic kokɔ de ato ho enti ukoto 3p ni bia na wahye no so na enkoma yedi no enne se sleeping disorder obu on ma wontumi enna ya de ho hia pa enti nyankopɔn ebo wiase no utim se ena unhu se de beyo enya dru anadwope by force e was wanikum oye hwan obeda you can't cheat nature enti ubonse wanikum na so Maa Akos ye mu bia ni bekum na ye beko akoda no ubonse obi wo hono mu a ontumi na ena krokrache no obi simi de mekɔ kete so a memini kɔtɔ ha ne memini kɔtɔ ha mentumi na me ho ye me basabasa me deda kete no so saa na ade achi obi so se okokoda ne ho me no ohome ntentem ohome ne bono ase kosoro na abafom ase sound bi ni nam ne minimu omo ewo asma no saa de na yetaye wo mo enti ene ewo na kura na kyese ne ho mi atenti ne osimpa so ne wo bo wei na wo twe ne niema konimu said ade make e wo hu because wontumi na enti emwa ma anadwunimu no wontumi na enna sade be che won hwe yi a wotika mu drive na woda woti adwumam na woda obeka se na da wokofia won na enso ntesa yade e na eye wosa wo hia 3p garlic mixture de enti wo hia 3p ne se Maa Akos se wonum bia garlic no ahoɔdennie bi wɔ mu a ɛdedaw ɛma wonna yɛ wo dedede ɛna ɛwo no nso ɛwo mu no nso no ahoɔdennie bi wɔ mu a sɛ ɛwo wodi a especially wo ba bɛda na dwoa na de kakrakra fa bread ketewa bi mu ana wo de gu traditional atafrene saa ɛma wonna yɛ wo de pa ɛno nti ne yɛde ayɛ 3p enti sɛ wonom 3p garlic mixture na woni ma bi etete wabra bobia no ubetumi ada na de enti wo sa wonum 3p na ma onna eye odane se se wantumi ana unso utumi nya siche yade utumi nya mujabroso eno betem wakoma no abo peri unso especially obi oso okoda kete so a na krokra chi no wantumi na no ade ba chi na wuti bɛyɛ wo yasa wonu maduro bia enya de a ebekɔ wo hia 3p garlic mixture obi si enemy tia ye me ya the whole day manu maduro bia so enko anadwono wantumi ana enti eba san so woda kete no so saa na ho pre sa ade ba chintem du won sa ade nchimpo na wasore na wo ya ade wo be se wie mutetentem wo ye saa da mu no wuti betumi aye wo yasa wo hia 3p garlic mixture edra wo sa wonnom ne se wonnom bia beboa ama onna no akoye ede amount ade ekofa wo bia wo se me mentumi na ebre nipa no eye asma wo bo wan ketenkete ana wo bo wana ne home etie won hwe yi anadwe no ye do bekɔ de oxygen akosi so wo hia 3p afi obi so so wo hono mu a wo se eye ana oda
anadwena woda ho no de hye no na ne nsa ne nan na aye titiriti tese wo ye ne ho hwenye ye obi timi de ne nsa bo empadua no enso won tempo se ne nsa abom because emoja ne lie fu sane ye jama ne nsa ne nan no aye titiriti se wonum 3p garlic mixture eboa ema emoja die fu sane esan se aduro wei eye akoma ene entini ene moja mu adwuma entu num bia ebeboa afa obi so ho no mo a wo se ontumi na kyese aya na se woda kyese enna no enhyeda meyie ma ne ho nto no obi se me de meda kakra ne mani ate wo hia 3p wo de hya se onum bi enna wontumi na no obeda kama ama obesore no ontimpo se wo yare obi so woda ade ebechi no na ne ho ye ne basabasa osoro no pesi fomu a ase waye no fo wo hia 3p garlic mixture ye number ne Francis sia na ye no emon komo number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 eya kai se edro we no sa wo nom abrofudro mpa se bia 3p na bedi kan anom a 15 minutes ubetumi anu obrofuduro ena say ye abrofuduro no so na bedi kan no mo a 15 minutes simedunum ubetumi anu 3p enya wo hwe edure ye edure a eye purely organic ye fancy just so da na se obi a wontumi enda no ede na mu hu se wo wontumi na anopa no a wotika mu no enanko a obi tumi da ne de natwam meni abema bia bi ye no obi a wo kwa adwuma obesi wa asokwa ha wote na ne de natwam adu ntache nyina se wada ma chese wo hu ba bia waduru medofo wo hia 3p obeda kama ade ba chene wani kura nkum je sa ade asasa afa obi so wo hono mo a ade abon se wo kwa akoda wontumi na anadwo na ya bopa enso enna no entumi emma afa obi so wo hono mo a awia no kakra bi no oda nti eduru anadwo a enna na emma wose me de eduru anadwo mentumi na ba anadwo de esa na nyankopon bo no e wose wutumi da se na de be chi no ubetumi enya ahoden akọ onwuma so eno nti wohia 3p garlic mixture ade ba ko so beboa ne se yesusu ennom caffeine wonum caffeine a wanhwe wontumi na obo no onum caffeine a da mu nyina naninkum anadwo so saa na sabio wo mo so enum nsa bebrebe etwe joto ne saa ne ma no patwa na wo susu yense wo bi adwuma susu ena eya men stress ho bebre se awia ebreba so obeda wo de da kakra enwumere ubetumi ada ebeboa obi obeyi adwuma saa wonna enti ebasa no a na ayebre anadwo no bonse enakorokroachew wo hia 3p garlic mixture afia ye ntanye exercise etim ma woda kama wo kodru fia bonse bibia aye kama enti bedofo 3p garlic mixture ene ye kamfo de ama wo bowra pharmacy shop ana herbal center biemu obenya bi yentie amanfo aya dance ya wodi efedre ho yeba ye femna na kwa me taxi dollar na enkane na misisi eso misisi ama kame na to na twetweme ina 3p garlic mixture no aboa me pa e ama number abu pe maza na ma kuma te teme ho be na me mama ndogi so doni de ka fa na sai na ma kuma shi me pa mi to bi no me yan sisi ade aja na me yafu ya ka se ba no me ya no me yafu na rugi shima ani me body na kama pa adoni maza adoni powerful ay powerful me see me ndia dance sa da modru na enwa papa me pressure ko so pan no makoma na me bre sisi ato mi nu manum ni nyina jai adoni ya minim de modi aye but masa bibi wo me see nya mi sra mo pa nyemu 3p garlic ya kamena na free wo kotoje ne waposo na asori a wo complaining no sa wonum 3p ya ebeja ne se 3p garlic mixture ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinam Intimidate for 3p garlic mixture ho adanse e na menu ekotie ye no edro papa die chese eno ne ton ne ho na se ye ba nanka ye ka se Maa Akos mie phone lines nanka enipa mfre na omuni adanse mfa 3p garlic mixture ho a Maa Akos nanka ye nko adanse enipa bedie no ti ye nhye no so se 3p garlic mixture so koto a ya draw garlic kokko e de ato ho e na ye de fita atwe tre no e na ye de yellow atwe pii no na so do nsa fa so a eye wewire garlic mixture no so do nsa fa so a eye wewire okotobi na enti saa enye 3p na ubie so a
wobɛsi konko no ehyem no ye de enye konko eye toa kyerɛ sɛ wodi ade bomu a ɛgye kɛkɛkɛ ɛhwe fam nso a ɛbɔ enti sɛ wotɔ 3p garlic mixture na wayɛ careful fɛsi baabi ankora ni agoro wonso kora wo somu a somu yie na nhwie anwo na ɛkyerɛ sɛ aduro no ɛyɛ aduro papa medɔfo bowra pharmacy shop ɛne herbal center bia mu obenya bi wodi wani kyerɛ enkran ɔkan hyia case work ɛne kofsam obenya bi angel herbal so obenya bi ashaman ɛyɛ ekus pharmacy Tema Community 5 Little George ɛwɔ hɔ Madina ɛyɛ Health Alert Clinic yɛne post office ne di nhwɛ ne mu Kumasi Kolinak Herba Dani Herba ɛna Chris K ho ɛyɛ Albert Sam Takrade AA Mensa ɛwɔ hɔ Koforidua Gabson Pharmacy ɛna wa ɛyɛ Mumuni Away Enterprise wodi ɔkɔ a woso wo 3p garlic mixture yɛ number ne nie me ne wo eni nkɔmɔ a yɛdie ɛne sɛ wo bi entumi na sleeping disorder obekɔ kɛtɛ so na wontumi na yare betumi abɔ ebetwa mo akoma yare wo so akoma no wotu wani sa na so firi kɛtɛ so a na ebuki kim wuti betuma yɛ oya saa etima wonya mojabroso etima wonya esiche yade esan sɛ emoja ni nni afuru sane yie your number ni is 0248 92 88 24 0248 92 88 24 3p garlic mixture ɛyɛ dura yɛn fancy jaso broni bɛka sɛ ɛyɛ purely organic ɛwɔ ne garlic nso wom ɛna garlic nso sɛ wodi a ɛboa ma wotumi da ɛna ɛwɔ nso so no ɛkyesa hoɔdenni bi wɔ mu a wodi bia ɛtumi wɔda enti ne yɛaka bom ɛde ayɛ 3p garlic mixture kyerɛ sɛ woyɛ obi a wontumi nda wonna ho nsɛm nkɔ yi a wode anum 3p ɛna ɛbɛboa yɛde akɔmɔ twitwi no ɛsi ne frɛ sisi a na doctor ɛne ɔmɔ nkɔmmɔ number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai sɛ 3p wobɛtumi anom ɛne abrɔfoduro a wɔnom na mmom wodi kan nom abrɔfoduro no a ayɛ atwɛn 15 minutes simadunum na wanom 3p ɛna sɛ wodi kan so nom 3p a na watwɛn 15 minutes ansa na wanom abrɔfoduro no Francis a ne no enim komodasene eno beseshia mena se menua ba ko na do that's Fetus Bamboo Toilet Maker for the amawa 100% organic ye de mpempro bamboo na ye emre nti wo the 2W sinimu kra no a enya de a ebekemu nti wo hia Fetus Bamboo Toilet o ma no eco school to be afamu omonko wo pedwa edi kona koto Fetus Bamboo Toilet kotu na wonso ekotom na enkranya ye no Block B612/8 attack Mpakwashi helping of industrial area Bomodia na friend kan pedie to akotonwa e was 030 222 48 Kumasi friend 0550 990 na wonsa enka bisesi a Waterfalls Drilling Enterprise was say en super emankwa so de emankwa panti enei wo pese utu nsuo wo fia etweni hwe bonku tweni hwe nifa tweni ehwe Waterfalls Drilling Enterprise na wo mo fa wo mo fidie papa no enkotu nsuo na wonimu de enu nti oduru ho a ohwe hunu ba bia e wo so mo tu nsuo na wo mo nya haw na wo matu at the amount Waterfalls e wo Baro new site oni na ye bia clinic and e wo Abronsa Kromo Freyen it was 0246 26 57 07 0246 26 57 07 Aya Currency Ventures akachi ne yako Dr. Amua it is Zahara Mr. ne G capsules no ba gonorrhea syphilis oba odepoa enemu nsan ya de nkekawa wonumu a etuni gina se fa Mr. no enum capsules no na wa obehu nsanchane ebesi ridie ne mu Zahara man capsules de onua ma why am run about the bridge with the no hindi hemba Mr. malaria fever typhoid diabetes a drop at a rate but more than a friend Dr. Akoma 0246 34 83 34 0246 34 34 pharmacy chemical shop BMU Benya Currency Ventures Enupa Zahara Biato Richmond Ebol Center Krafon Kuni Krafo Seminar no Yadia Beja for seminar no Ejare when a money sansa fibroid
Lord to me na ne wona ma ye wo hene ebra wadware awie be ma woyɛ mrempam yade bebre na akuafo semna esa akuafo nkun de fasra wona me ya ahotutu osisi yade ne nyina ebekɔ bomode na fra Richmond e was 0249 18 68 45 0249 18 68 45. Name of Alaska Star Enterprise, original wallpapers, ahifie, upe wallpaper, fenfamu studio, barbering shop, or salon, or office here. And for any chair, baby, I say Alaska, kuma say, ya wa Mrs. Anoche Plaza, ya ben Prudential Plaza, Wedrum, Alaska near original wallpaper, and near. For Alaska, it was 055 411 48 78 055 411 48 78. Ayona pharmacy at the Gyneka syrup, Abba. Esi ma ahi fie ho ma woye rese ma ho chekama ayona pharmacy no bi ano enam pharmacy ne kem ka heba shop bia mu ubenya Gyneke oba to bi be ma ko to bi ma yira winim so wo problem e wo nem nsanya de ho frame 0597 21 60 37 0597 21 60 37 na emma wonsa enkabi Rocker Clinic Limited the Pakum capsules ababa dum Ghana mema Jenikio 442 abedum Ghana ma Ven capsules prostrate yade adwunso twemu yade wedi no medfagin boa ema mojade afusane ye nipadua mu to ase gwiwiwim fa na mrom kosi form da na dwa wuntu na arthritis mu amu ye adwumade agudi form ane mema modua ye Rocker Clinic Limited for dru papa wedi be friend medfagin Pakum capsules memedru Jenikio 442 medru Ven capsules come ye nyina ya ye wodwunso twemu yade Rocker ye wokuma se ala babu abu station ye no Peninsula House no any edition my friend 0248 88 5040 0248 88 5040 my ye twa ye ho emerete for ye ba ye den tabe be kwa homa ne so o fiem ana ukoye wakotu nsa e wo ho anamboa enti sese ebam ewo ebusua ho enti adan na onko na onko busa adia esese omo buwa wo na wo na oje wa oje sheba that's anisha sabi kusiro ejam tuna ompie tama fa asam na maha kadi abusia fo ne kekan ko bia kan kira opia fremen kan kira because free ya me ka kira me say o woni papa nya ho akran woni papa nya ho aso de mo bi fere no buta na was wo bi sisa ho sisa na de plenty e waje me ba ne say ono da ade plenty e waje na say ono da and waje akran na ye de aboso enti say amado so a amati so a omo na ma ye serious and no go flex re me no enti abushia ne de be kop na makwaje me ba and no de nti bra na me de ne ye de e ba ha enti say sa no one kind ya me to me nya me abushia fo en kan tere ne say e bia me min kwa me sori aye de akọ na se ya fra no wanya se anya 4 years enti se o nsheshe ye ne se nsheshe ye na ne say ma mi sabi onti asamase kakara because me ka tere ne say abali 4 years ninti ni me enter enti ba bia wo wo kono no ma me ma lo fe na ko fa plan me de e beta wo chen e dan bra sa ro le fe 1.7 na wo so dia sen this one sen is give me sano ni so ye for me ba nti mpacho me se o ko fa plan me beta wo chen na ma ba hwe kono wo ba bia mo e de mote in case me ba hwe me ba na me se e fi room na me de me ko ana me na wo kan ni na wo se unya mere we ye program be 21 days me twan ya ma 21 days no shey inte shey me sa e bo wo so wo se mo ye program inte shey me shey na ye ono na e hono wa handa ndi o ni ba ye wo te kra le hono wa handa ya betu me ko fa ba na ba me pa so me bi le me ba me boy so fi bi na ma me ko se me ko ina me ba me ko si oba so oba no e dai na nya ni de ni nya ba dia ntia me catch we kai na me so nya botere na fi na me beda nse nya dai a me pa ko fa me ba na beta na nche no se da bida sa na tie dia me fa pala ne mbere do na me so we ya ba ma we so sha pala ba jo mi di me nhwe ba no me ba jo ya wo e ba mi no
near the penny, penny, but near the good one. And penny account. The patch of penny, we didn't mention the penny no payare. Instead of a day, get one of my sister said, get one idea, my money is I are any day. Me person, my partner wants one by from say, Obana Yariana says, I mean a peace of mind. Instead of the penny a day, it didn't make you and me jacket one of my sister. Any is the same. It is a same one a day. So I said, imagine Bam, a bad problem, because I should be an American. It is all kind of remember female, but I may person who say, Maypan, the passion means to make sure Mamma and Yamania will be. I won't tell Papa. And she says, saying, young fan to us say, I'm dying, I won't call. Now won't go Busa. We have your phone button as an hour. Say, or no, Ona was a word good listen back. Beda ba ofichi krono enko yie bibia betoto na kwemu na grow fine de eye drontin ya gia was what so no oba no be ma no unyini munya fa wo de ye grow fine Mr. ba kwala na custom rooms that time of was a friend men say ma pedam pure leave chemical na e ba shop mu Akoma FM na FM Dr. Grow fine 0244 0244 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Afe yebekwa homa so 0322 03224 980 35 03224 98036 03224 980 37 Udini baby afrefi. Hello, Maa Akos ya de Nkuwe. Ìfìyàwó 1937 na ẹni sẹ first case yìí na mi kàkàkà bẹ́ẹ̀ no ọ̀nyẹ́ n'adìyẹ sọ ọ̀bẹ wàrẹ̀ na sọ ayé n'adìyẹ sọ ọ̀bẹ wàrẹ̀ bí i ọ̀sìn next month ọ̀bẹ bá di a ọ̀mùrà na ọ̀mẹ́ka náà sẹ́nu na yẹ hu yẹ sísọ adé bọ̀ ọ́ ní kùnú bẹ̀ fà. Yo, me da se papa 0322498035 0322498036 0322498037 within the baby afrefree. Hello, within the baby afrefree. Mini aba ko sia baba bi. O fa kwata papa. Mini aba mame ma oni obegwa fo nyina ha. Dimadi amudi so ya nipa na me fa ko yen so na me tia ko fi atema nyina bibi aba first state ni me de me hu me se oba no wonu ka hu bi e na be ma no enfi no fi se what me do bottom ska eye bi hu opa busawa we se be ma ne de na de ma abren so nye be ma ne ma uska da wo se wo mo fa 3 million me be ma fa 3 million o na ku bi se ka we nya oban and I the buy so not just Obano, what the Berman will be a Manutina Berman in your opportunity, will see Obano. Now Berman also the Bayina channel, woman can was a name, you name Wakolano about as it should be, but the whole quite so Yakolano. And that's the case of your senior Manubino. And yes, you mean by your benchy. Now, and you, not that will do a chapa with Yama. Me the number of better in the same Berman if you are many. Would that 8 bed news me? I would the moon out here. Would you could be my high? Now, Baba Temple, you swag capoto. Not yet. Ya for your near to for another me, you didn't temple. He said, you can you cray. It's in your man, almost benefit you so could be woman car. You know, you not them and so. Yes, Rano. What you were young about the Kagum, you said, Obana can you cray. Them and I said, yes, that's away, you know. 1 year, number man, from 2 or more from Kowalia. Munya ejapade ewo moyiro asase so me da se ni aba Eswe da se afa kwata within the baby afrefree pum actually went to me Grace Gift back to Nick and Laboratory Services yes fire de ne bra na hamapa de say kasa Dr. Grace Bodu na tie no otena babu mu enu nti wo yade ne sen obema na afon ana yade bem stroke diabetes awo na wo pe yade bi enne ye body ntase so bomodi anakwa na Dr. Grace Bodu obetutu ase ama wa na wa kase be wonderful kuma se wohwim school junction wohwim ama from Barikasi Road and cry new Achimota Petroleum Bungalow wa 0543 320030 0543 320030 udini baby afa
we be could see at the information center. Okay, at the information center, young quay, Mr. Depa. No, last week, no, I mean, national yapa, down radio, and we go in a Vanessa. We go in Vanessa. The day we go in, the big woman going to say, you have to be a problem of prayer. We tell you to go to the woman. You say anything. No, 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 the money over the plate. You couldn't even tell him, Obama don't look at him. I come in. Now, they will be at me if you talk to me. Don't know if I mean, Mr. Depa, we need to be afraid. Oh, Kafra. Name on and hello 0322 0322498035 02498036 0322498037 maybe crash na me that's of course Oxford Institute of Business Management and Journalism 2-year NAP test diploma programs and journalism and media studies, business administration, hospitality management and short courses 6 months in cosmetology and makeup, 6 months in digital and social media marketing, 6 months in radio and TV broadcasting and 6 months in video and photography. Shannon so by Oxford Institute of Business and Journalism. You will studio why yes you come by your practicals free computer training library BBA we school so do quite now your attachment hostel so 100 Ghana cedis na your admission fee no me patch wo bra na ye ma wo e papa journalism adwuma yi ho fra 0504 23 005 0504 23 4005 Shannon so 0504 23 4005 meeting at the Maa Akos program no Akoma Nsem yami adomo wacha efiada boja ye bibia tinisi and to bet me expect anything Shannon so ma me say busia pani nsem ye champion sa grade one in the sports team and the ye ko agodie mu nsem ne wu hia ne wu peti de opahwe ahaya and abenya no de aka ni na yankwe feel every day